na enepa ewo max morning deal no me free do huri ya kopem tama no nkro beba no wonsa atimi akabi enu nti no nyuntofo ne se wonsom woni nipa na se wanka sa wan sori wakan free ukete so anko onwuma so hwan ne be ya ma wo enu nti ne ya ba mo ba ye ba be som papa enu nti se the production team no aye ready no me ya sure say wonso why ready the same thing enti ya damase Simon Makwa babiem me co-host Akosia Green are you ready production assistant Alexa wojina ne nanso sanso na DJ Holy wojina mu se technical professional DJ producer chese bibia nyankopon enhira wonu nyina Ewusu ya medin de abena Kurantema Mozino na yebekwa akwaji asida hwan na eboa yen na yede asida segment yi ahyehye so se wutimi ede nyame ase ana so obi ye bibi ma wona woda na se a eboa pa kire se ade a nipa kona ye ma wani so woda na se ebi mra biem Anunti ano pay ewo ye max money di so as that segment asida ndi dru ho no ma ya na ma ye emotional fi say one day nyame ase a epa ho ena daben nti ye be call prophet Alex Chum me de berima kanidin ho World Vision International Chapel ya che say ewo article junction heya opposite go filling station ho no mo na waboa ye bie kwanum ye de asida segment no ahyehye so nti prophet aye ready a ye nkwa na ja ye ne no enkodi kasubo mu omoa yen na ye de nyame ase na nyankopon eyi ufiri mu sedia na wose wuda na siye baba pa emfa hone ni ato emfa hone ni eba emfa hone ya hyehye ense wutimi kura wo mu die mu sede yetimi asore no pa afiri ye kete so abase ye baba so wutimi kura wo mu die mu na wo sore na wuda nyame ase ana so obi ya de ma na wuda na se a me hyew bo se ansana no nkuru bebo ye be pegi eto so wa hase na wonso nyame ahyene ho na onyam e wabrabo mu na max money deal no ya hyehye segment ne kakran nti ye no ya da se wie pe ye betwe ho aba na ja ya ba baji ya news headlines niema air trend ye niema etwagu ade fontinten fidie no so ye be keka ni nyina a kire say ye Facebook say ye vlog say ye blog ni nyina so ye be kan bomu se enta na ja ye de asom me kan ma jade an o street vibe na ana o billboard na wo de wo niema ba me aton ama wo no ana ampo say the people's parliament o pemu na nkasa entiene no de enya sam keto akora e wo fie hanom kai ho na yende nyame ase yo etiefo ye mamu nyina ache ye mamu nyina good morning nyame enhira obi biara enhira so enka womfa we fidie no ento max radio a me encourage you say bomodia nefa we fidie no eto max radio na onyame enamadom enimoborhu so eye enyema akese ewo ho ende me ba wakwan mu ana nyame akoa prophet Daniel Kwabena Owusu ena wo temenken meda asafo your friend International Winning Gate Chapel a dan Soman Exhibition Accountant General ene anope mede motivational words be bro sene beya ubetie na aboa na amhyeweni monyam na hyewun kran na eduwedru empempenso a osoro ahyehye amaw ewre bia na ye frɛ no root
na ruti na sebio na oye Moabite ni yekeso bi ye Moabite ni a na wonu akro no sebio oye bosomsum ni ba nyame ya dom emane konya maami bi a ye frene Naomi na ne ma enokọ ware wo mo ba Bible say emre ekọ na wie ye no obem a ware no ewuye na bra owuye no oye na dwene say maame no eye ni papa na se no eye ni papa edewurade enti ewura ruti ye na dwene say one sign echi enko bosomsum mu biom enti obedi nasi echi ampa na sese ne se da bi udi mechi a emwa efiri se bebi a menyini eduri meni yefu a mede kwa akọwo ba na masampo atete no amu asan ye den aware no endika wechifuo ho ebia na osoro aya omwa na epunu bi ebie amaw wetumi enya bema foforo aye den aware no about roots there bi senya me ne wanante wakire me nyame sompa ene ade enti medi wachi wodi na womiechi eye nase omoba asase a eye Bethlehem asase so na bro moba asase ne so eniema mu eye dene eniema mu nkosenia esese omoye den ekono ba kirosam se root enya abotoyem ene nase enante kirosam se emri bi wie peyo a onya ejuma bi eyeye na ejuma na oyeye no eye efuomu ejuma enti okoboas efuom oho enana oye ejuma nkakra sene yebeye a sebio obenye bi abefie no muedie hwe etomri bi a abrabo aye bo no enye ejuma kesi o bakuma na wo ye a wakoma pa wadwene pa a wudidi akire no enu na bie kwan ma o edisa wadwene pa ne akoma pa na ejuma na wo ye ekuma bi na obo nyame so mpaye a kan hunu sem nyame a wo bo no so mpaye no obeti nanim a kirew obebọ kwan atubia ya ekwan nie root and dan nwene ho se ejuma na wo ye biribi pa eba bepie efiri mu aba abra wo toso eye ejuma de na adwene pa na koma pa no ena wonyame bie kwan ma no wonya abrantie na efuo ne ye ne de efreni Boaz sometimes na Boaz so de oye sikani mapa ahonya de bia owo bi enne anope de na mepese meka kirew ebia eniema mu senia eniema opese ekono no enkone sa ba wo ye bribi kuma bi ebia dia wo ye no emfamfa so a wo pe no emma ba me bai se mi be hye unkuran saa dia wo ye no koso a eye ne fa wadwene pa no wakoma pa edi ekire na emre se fata no se ejuma kuma na wo ye no onyame be gina so ebie odompono ede amaw saa na root eye ejuma no na nyame ahihye boafuo bi ama no ene ejuma bi a wo ye bia fadwene pa ne akoma pa eye na onyankopon ebeyi boafo ewe ejuma no mu ama se bia wunye ejuma no bi nye ya abra wutie mi wosoro emi ejuma papono emfa ama nyame nhyira na onye okese amen. Abusuya anti Prophet Daniel K. Owusu International Winning Gate ya award and suman accountant general. And it is quickly wabe boy me a denyankopon ase akosuya net saying Prophet be kwan munti ene de na ye ka che na no pay. Ye ka ne se nyame onhira no. Nyankopon enhira no non tonso papa. Engu na nyame dwuma wo ye so se de be yi a agya womo timi ehye nkran kakra se ya eno nam so emo bi a waboto ne ne wura ho ne ni da so asa no pay say waka asem bi ema mani age pa uhwes de we odi root asem no efa mu a de hye nkran na ne ka se Prophet Daniel K. Owusu kwabena no ne waye ne K no Owusu ai yedana se papa yedana se enhira no enti abusua na je se ekwan no mu enya abia wie na yenim se otwedi ampon toturubo nsuo ba wia be ye se ya esake yankasa bebre sa enki yankekam bebre enka yankyentie mu enti nyame aboa yen na ja yeda so tia cd e beka se ayeye ne nase enka ne din na wani tuase ye gia sida segment ni wi ayeda ne ho ba pe na jese ensema etwa gu okwa krata ni mu say vlog say blog
say your website bia na we blogger afa na wabie o site no for information na odigu ho no eboa ma oman kwana nim ni nyina ye tase ni nyina bom na ya bekan na oman no so atede ekoso ntie dan ye ho abaye ba na ye the news headlines no anase newspaper headlines no asomo e wo Mass 89.7 FM Max Morning Dew so ye basisia. Welcome to Max FM. Max FM. wodi animu a se yokofo ato ensa afre no se Ghana ha de yefre wo se wuko ugedin ya peke wo ntinde se edanim ha kakraka se yoko Pex Kofi Akwalu afenso wo ba enchen ho no mo kakra eno so se de na no adan election ekoso me che ba election ekoso akotia na empanifo akukuru edamienu owura azoka ene Alhaji Wahab wonomo edi ebu boss no ababe piem se NPP for edi abeto dwa se yenche wo wo mo yes a twetwa se wo ho nyina yenche wo nyina ene ensem bebreke ka ho na ne eye kase pa
ɛwɔ Daily Guard Democrat no anim no wɔse yokofoɔ ɛnsa aka owura Kofi Akpalu na ne enti a yɛakyɛ no ne enti a wakɔakɔdi wɔn mu nsɛm deɛ na kyɛ sɛ bɛmɔmɔden a de mu nkyerɛ mu nso asom ho Okay. Mini ama memfa we Free TV3 for a page or say Ofanko Nsawam Road government took 78 million from Bank of Ghana to complete the road, yet its state is deplorable. President John Dramani Mahama. Na chese ni nyina ne se ye mampani John Dramani Mahama wako aprobo ewo eye pokwase nsewam ofanko kwan ne so eno ena ne wako hwe ye wo hu se na ekwan a yagye besia ewo Bank of Ghana so man nyina sika korabia akachi bosia ya ne sika esom 78 million Ghana cedis say yemfa nye kwan no na nso kwan besi ne yenyeye ene de okeka na dwene ye pa wo se ensese nka ekwan no still no eda so ete sedia etie no ene nti no contragefo momodin ana wo enye kwan ne sanse bosi omokwaje ye no wo matua contract ni bia eka ewie amanfo ye toa ensem no so na maba eye City Online ho na me family story efri was a Ministry of Health and a one mo dia babetu dwa se enipa 13,500 nurses and wo mo beboa ne apomudin akoye wo man no aban e de wonu mo ato payroll so a enya asem keto akura na Ministry of Health e de sa ensem tu dwai na je se wonu abo mpusade abo wo mo so ye wo mo dede na je se eye wo mo de papa na enkrata wonu mo e de betu dwa no owura Tony Goodman one yes spokesperson Edema Ministry of Health and what they are to just say aban betra aban so anya kura no anese for be say 13,500 dear ye di woma beka aban payroll no ho ni nyina se de beboa ya pomuden ho nsem so betimi akoyie na wansan amfa to ho bra Tony Goodman kasa no say NHIS scheme no unse arrears bi e wo ho nso no ministry no e de ato won okoma so se won betua ntimi no kasa won atua mu be 50% ha mabu pen be se aduonum ya enye asem ke 20 wo kwa no akwaja yarehwe a emu obi nkobubu ani kire nkoka se oh insurance no kura nya adwuma da bi aban bo no homodin bia na wobra wodi ensem itodwa no wo kire mu se Ghana Registered Nurses and Midwifery Association ebra so se wono mo de echew pakese pa eko edema yewura kwabena menta akando ye wogina mu se health minister every sense bia wono mo de tututudwa no enya de a eboa kura na ni nyina enkamfua no ne on de wo kan ne se aban abone homodin 13,500 de aban ayade wo de nurses for atope wuruso na minua oye health minister anase wo gina mu se health minister Tony Goodman ono kasama health ministry no yewura akando wono ye health minister nti no e was ye man ye clear na o gina mu sa dia wo be ka say acting okay ne say hun akoso ya mente wase o won se dia wo sika no yewura akando wo gina mu se health minister no ene bia ne se ne anofom na menye se wo gina mu se ayo ma yenkoye ni moy me fa we so every 3 news eno wo say o kasem krono a wo say Iyoko Surveillance and Asset Recovery Unit ye hwehwe won tia from Saru Pig LPG presidential candidate Kofi Akpalu na chese Iyoko fo wonom bia ye hwehwe eye asset ejapade ho nsem so ne ade na chese ne nyina ye mpanifo no na mpempi no aniema bi enkoyi a yokofo na di nani wom ani edi wom niema anase wom abrabo achi enei saa wonum bia no akwakofa LPG presidential candidate na chese Frank Atufo emasa amanyokue Kofi Akpalu wonum akwakofa na ye toto na ebisa ne nsem ba akomienu bi nso na ubo edi graphic online no so story corona no de abeto dwa was say Ghana Mampani His Excellency Owura John Dramani Mahama wode inspection dwumade bi hihye so ewo Ofanko Ensom road na ekoso no na enum wo no wose wa mamu hwie be 2026
kwata ne bɛkɔ na wie ye ne wɔ se yɛtimi hu se ye wie kwan no enye se bia mo ba ba ye ne wade sika e woso yenya atua wie na wɔbra Ghana mampani His Excellency Owura John Dramani Mahama ekwakɔ ye inspection nyono kwa ne kɔ ye wodi Road and Highway Minister Yewura Kwame Governs Agboza wodi na chi kwa mpanifo titiri wa kukudam bebre nso eka ne ho ekɔye ya na wo kyerɛ mu se no kwasɛm ne se ekwan yi de enkase ye hwɛ ne sika sɛm se de akoso atimi di kanka na jase ye tuatua ho kan nyina wie na nso bepem ne ya yenya ye de wode nani abedi saa kwan ti wo kyerɛ Accra Kumasi Road titiri wo fanko bari ade no wode nani bedi akyire pa enti si ye si 2026 mo kwataba na wie ye kɔ na se ye nwie kwan ne de a ene ye contractor wono wagye contract wo so no owura a wo hwɛ anim sɛ Maripoma Enterprise wona wo magye contract wo mo yesa ekwan yi no wo hwɛ anim sɛ wiebe 2026 bɛkɔ na wie yɛn de wo sɛ wo fa kwan no so wo hu sɛ honoma yɛ tum yɛmpɛ adeɛ kɔkɔɔ bia wo kwan no so ɛne nsuo ni atɛkyɛ dabi kura nto mo so mo de no no ho ayo mamefa wei entoa so every 3 news or say our next stop will be New Jabin by election. We are going to hold him to his words. NDC Tanko Computer to NPP Michael Ochre Befi over comment to resign if NDC wins. Not just any na say akwatia by election and penning for ekoto ye no. Yera Michael ya wono eye New Jabin imrashe bedwani. Ma comment bi say ya de say NDC ayechini ye amanyokuo no etimi ewini anaso mutimi di nkunim ewo akwatia hono ma ene na wo be resign afini position se MP anamrahye bedwani enei ababetodwa se election nyina ekọ na wieye no na chese eye NPP ni Bernard Bediako na etimi afa akwatia adwa no se mrahye bedwani eno na NDC Tanko Computer ai wode ato eye Yewura Michael Ochre animu a wo kyerɛ ne sɛ ye a wo kan ye ninti no wo mo bɛhwɛ na wo magina ne nsɛm no so de aboa ne fo na ne nsɛm no se eye pledge ani nti wo mo bɛhwɛ na wo nom de so nti asɛm wei NDC Tanko Computer to NPP Michael Ochre Befi na wede me fa de afiri ye yankasa ye pota so na no da enche bia na Ghana mampani His Excellency Yewura John Dramani Mahama de betu dwa sɛ wo mo de nkrata bi free prisons abre no so won sensan ase na nyame na do mana sensan nkrata na se awie ya chese en eduafo a wono mkota ne over 900 the whole country agya wasan ase a ebinum ahase ekofie na anwanwaseme wo mu se papa bi a wono de ne oka ho bie na wono no wadam mfinhia no aduanan baako 41 years ne nyina ne se obi kuntokwa eno koye ne ho kokota kokwaje ntokwa ne bo nani ase otwa nipa na so baako na nipa ne da fom aje wonso ne mu wato na nanom wonse do na e wo se ye man life imprisonment kakra na ja omode ne kodi na asem no mo de na ewo mu mo de enso nye se bia ne intention kase ko wo ku nipa no ene se wo mo man no over 50 years enso wadama 49 years aka afepe na nkaja waba fie ene se Ghana mampani amnesty bia kan enyo no nko a 980 something nipa ne do so pa ya che se upie mu Kumasi Central Prison a wo mo nsaka amnesty ni bi no mahase edi wo niema ekofie nkakra sisi akra metwa mani hwe ma Steve so na je se oh won mo kura ekola ke fiura so ame ene niema bebre sesa amenimu se won mo ko prison wo mo ekola ke ne fiura pink nya ni niema nyina ewo enti ene amnesty no mahase ekofie ni nyina nse Ghana mampani assign krata na se a ene se wo fie na se wo nipa bi a hu na che mfinhia bebrebe wo bopie ho no ma na je wabusa na ufre he ebia na nyame na ebia na nyame na aye na dom agya wono nso watimi abafie nti we di asem de ena ekoba ye na nanom a wo mo enidua fie no kwasem ma mefa we entoa so emfree OKFM for online or say I apologize to Ghanaians for my resignation comment. I went too far. Honorable Michael Ochre Befi, MP for New Jabin South. Honorable Michael Befi, Ochre, and a name what they are to just say.
nsɛm na ɔkekaeɛ no ɔkɔ akyiri dodo ɛne ti Ghanafoɔ ɛmfa nkyɛ no sɛ wɔka sɛ NDC etimi ɛfa akwatia seat sɛ mmarahyɛ badwani anaasɛ wɔ mmarahyɛ badwafi a ɛyɛ adeɛ sɛ wɔbɛ resign anaasɛ wɔde n'adwuma bɛto hɔ no ɛnɛ deɛ ɔka ɔno ana kaeɛ wɔsan so ɛboa akurase maka nanso menwei enti Ghanafoɔ momfa nkyɛ me kɔ akyi dodo enti ɛnɛ yi wɔde akyɛw paa ba wɔpa Ghana for ɛkyɛw sɛ nsɛm no a wɔkaeɛ no kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ wɔkɔ akyi dodo nti yɛmfa nkyɛ no Ebusua yɛntoa so ɛwɔ Ministry of Communication na yɛtoa nsɛm no so ɛwɔ Ministry of Communication, Digital Technology and Innovation and just yɛwura Sam Jata George wɔn wɔda ano na wɔde abɛto dwa yɛ a wɔkyerɛ mu sɛ bibi te sɛ misinformation asɛm anya no korɛ na wɔka disinformation asɛm na wonhu anu poma subere still la wo se meka information ehu hia na gya mo hwie gu amanfo so afei nso bibi efe no se hate etimi ba so a ebetimi aboa pa ama bibi to say cyber threat se bia wakọ online no obi fraud se wanfa asumasi ama meje obenten ana se a scam abuse any online fraud ni nyina no etuo betimi atwa yie pa ya enya asem ketwa afen so sabiu yitimi ebegina ho se emra pon ana se emra nimpon ewo manimu a ebetimi so aboa yen papa bibi to say cyber security awareness month say no nyame ya adoma ye de be hihye so September bosome da etoso miensa efiri ko ne se free enra ya be senko wo kina ekọ nanimu ya no ye de cyber security awareness month ne se ye September mu dia apart from say ye breast cancer awareness no ya san e de cyber security awareness aka ho ya ebetimi abo obi ntimi mehunahunam obi ntimi metete wa da fontintan fidie ne so na wose ne mpa ebo nyina ene se cyber security act no so be ka ho a na se 2020 de na wonom ye at 1038 no ebetimi aboa pa ema ye digital ecosystem ya wo mem so agya emfasodie bebre betimi abaso nemu ne se de ne wo pre anani abre ne ho se krodom no any misinformation disinformation and hate speech bill ya wo hwe anim se wie be na wotwe edi anim no ebetimi akọ parliament ememra hyebedwomfo agye atom ebetimi akọ parliament amamra hyebedwomfo agye atom dia amamfa we ento aso an we yewura Sam Nate George an wono anso na ekase wono mra hyebedwani na wosan so minister for communication, digital technology and innovation na nei wa issue statement a wo kire say hwie be September bosumi ya ye wo mi ne da etoso ensia wo ma multi choice Ghana operators of DSTV wo mo ntete wo mo prices so esan say wo mo prices na board dodo oba top monthly monthly subscription na che say sika bebrebe o keka bomu a na wo mo sa deadline up to 6 September say wo mo antete wo mo niema so a ene na wo mo behwe na wo mo close multi TV say multi TV DSTV wonum adwuma yekuo na nite nei de wo de ensemi atodwa wo bo DSTV for kokko Ebusua yentoa ensem no so na me fa wei e de Free Ghana Web was Ghana Mompany His Excellency Ora John Dramani Mahama ene ode afutuo ma Ghana for titiri mpanifo titiri waja yede matoto to nwuma ku akase nketo ne mu adentemo ano se munya dwuma ne se de be ya kabi ma menka bi betimi akonanim yie pa na wode sa ensem we to dwa na yewura Alban Kingsford Suma na Gbagben Speaker of Parliament ene odi mpanifo anim na ja wonum di democracy cap ye na no ekoso yi wom di ekwokyere no se mo di aba na nyese mo di ba ba kyerem keke na ne fentia na emom mudwumadi a mudi wo mamu se wuda ekuo ketwa akase anasa de ntemo ano no se ye football se ye agriculture se ye bibia atie bia no momomodin sempanifo e de mototo to ano no mo be ye adwuma se de se na efata na wamana so ho a wose Ghana Football Association ene ne nkro ne ba ne companies ada ones o mo hyehye wase ono ne dwudwuma nyina nso no wo bia make sure se wo ye na dwuma se de be ya at the end of the day no Ghana ebetimi enya eho emfaso pa wose eba ne se accountability fairness ana se justice a wose Ghana hanom wo bia timi nya bi pa se fundamental pillar ye nyina ye boa
nye de akoye nim se de be ya kabi ma min kabi betimi agya ne nan so yie paa na Ghana mampani his excellency amane sem no anso honom a ene afutu a wode ma yewura Urban Kings for Suma na gbagwenu so no wo kire mu se wonfa bi nkɔ parliament na agya nyankopɔn ɛyɛ adom a ɛyɛ 275 constituency ya ɛwɔ memu wo mu nyinaa bam na wo san behie mu a wonfa futuo yi ɛma wom na se de be ya ɛbɛboa na agya a teacher fo a titiri wo mu constituency ahodoɔ no wo mu de bibi te se physical education te teacher fo akane no kwa ye se wo kwa kɔbɔ na agya ka Friday mu asisi te se wo hu ni nyinaa bi enti agya wo hye wo no mu nkran se 275 constituency no obia ba na agya yewura Urban Kings for Suma na baben atu wo no mu fo na wo mo nso atimi de bibi te se physical education titiri a teacher fo no mo no so na se de be ya ye penkrofo akosi akan akosi agan de ma o man konkro gan na ban sports a ya mre ho me nua ma me fa we ento as minimara say ye de wo kan ye ne do say presidential amnesty a Ghanaian man freed after 51 years in jail reflect on painful past. Enti minim said they wo kan ye ne bia. Wona wa twa kora awie na te se. Sade no ka wanya di awie o. We no say 51 year. Ai we no eno na wo kan. Ene ma memfa we nso ensan ento aso say prepare for another by-election at New Jabin. Dr. Frank Amwakohene, Ashanti Regional Minister. Naturally, say Ashanti Regional Minister. And a nay, what they are to do, watch say. I Ghana for MPP and this if na ye momo dia enya krado. Say ye ko New Jabin by election. Ni na ne say. Eye ensem a eye mrahye bedwani e wo New Jabin. Owura Michael Befi Ochire. E kan ye no. Eye ade say won e begina ne nsem no so. E de abu no for ente na de ai Ghana for nyina enya ahoboa. Say wonum e ko New Jabin akoye by election. Wei eye Amwakohene ukopiem e wo Asante Mantam a wono e na ye regional minister e wo ho. Abusua me fa wei e de free the Spectator GH eno e wo Facebook. Yen ya Spectator newspaper ya wo mo online page ewo Facebook na me efa na Professor Kobi Mensah wonu wagina mu se Ghana Tourism Development Company boss yete se enya sam keto akra wo se Ghana fo nyina wo bia enya ready papa na marketplace platform bi eba be koso ebetumi aboa na adwadie hu nsem akoyie titiriw yenya yedi bi kwa monone wonu omdi fe amonone eba ne nyina nkamfo betumi aboa na oman ne dwadie hu nsem atimi akonanim enti mi bo ediwura the Spectator GH kakra wo ho ene jama kuruchi ede amamu ma memfa we so ento aso in free we love Ghana I was say GCB Bank with Sam Nate George has proposed a direct payment system for Ghanaian TikTok creators. Creators will get their money through Momo, Visa card, MasterCard or bank transfer without third-party fees. TikTok is yet to approve it. Na che se ni nyina ne se eye sikakra bia ye frɛ on GCB and that is a Ghana Commercial Bank and an wonom ede ato yewura Sam Nate George anim say wonom ehwe say eye TikTokers and womo amudi womo agro e wo TikTokers no omudi womo agro e wo TikTok no eye ade say womo behwe na wonom atua womo ka wo sa qualification we eye Momo, Visa card, MasterCard, and now so bank transfer ya third party bianso and sa enimubi na way a fay and a TikTok for eba abe provusa and shishayewi. Na was Spectator a year online ya ewo Facebook one mana yura kwamna minta akando ede atudwa ya wo chire mu se no kwasem se ba ne se asem bi si wo man mu a titiru se fa apomudini ayaresa ho a eya yentu ye boase ne yentena se ne yenkasa ene mo yesi mintime ho ase pinche obeti na we se ne obi ba be premium eno emmoa na emo so hawa na sa teti bi ba titiru kwa kwapo ayaresa na se apomudin na bibisi a eya yenyi su dialogue ene constructive engagement na ye ne aban so eni nkita ho ye pa na ebeboa na wo hawa ye nyina ye famu apomudin ho nsem no ni nyina atimi agane na so se brane ayo ni atimi agane na so se brane de ne ye mfiri Ghana nkọ Burkina Faso ukopie mu e wo Burkina Faso a ai sesei unim se ye nim se mampanyi Toare
ena wo di ni mampeni e wo Burkina Faso na eneyi enkra anase ensemo efiri hɔ ba ene say Burkina Faso Parliament passes bill criminalizing homosexuality with jail terms up to 5 years. Na chese ni nyina ne say ukopie mu e wo Burkina Faso se de msika no no a wonu mmrahye bedwafia e wo hɔ no sesi a homosexuality womo a classify ne say eye criminal eni ntini say wo practice bi ana wo ni wo ye bi e wo man ne so a u jail term ya e wo mu e ma e emfie nu enum with hard labor na chese obi oye homosexuality se bi pemfo mu fa nche tumutumu ne nasefo no ukoye bi e wo ho no ma ye classify ne say eye criminal eni nti e bejelu eye 5 years eko we every Burkina Faso eni e woni pa kro de ne na chese Burkina Faso no bedwane abagana na asede yeso ye nyi wo wamu bedwane abagana na asede emfa me fa we e wo 1957 omo website e hono wo see commercial vehicle number plate no aye ready anya asem keto ase wie be ye be si January 2026 de number plate ye use o memu no ba be call different level ntie ne Greater Accra ye be twena boso na number kon ye de aka ho na baby kuro district anase municipal ko anwo no nso no na ye de atare ase enkonko ye de se ba ko na nenam fitamfita ne yellow no normal ne bo ho JR 7242-1 enso na wunnim ba bi akai ewo mutimi twro awutu senya wo ho so ba ko hwem kwa na ka na ye adwuma won sawam ene ne potem enti number plate fufuro ya abaidi eba nyama na egusuo no eno kura betimi a kire yiye se kai ya mi hwei efri ha kai ya efri ha ben so ye na adwuma de ko ha ni nyina betimi aboa na agya bibia akoso eba ya konia ba ho ensem a ti enche kura 2026 de saka bosume eko esane enu ne ye wuram enti kukwa akọ ye wo fofora na chese ye di fofora boso ama momra YouTube Max FM Ghana na agya mofoma ni krotwa wisie emehwade normal plate sample no ye de bia tetare mu wa hwe Greater Accra de ya enti enya wo fe na chese wuram na akọ Ashanti region na to aso nkakran saa ebetimi aboa ema sesei enya fe no obi ba be no ho ogwa abroni ane nam kwan so edi stable unya wani bo number no so a wuni ba bi aka no ekone eba so wuni ba bi aka na ekone eba dia eni ma memfa free 3 news here o say Sophia Akufu must always bear in mind that the oath is me to aso now okay I me to aso say Sophia Akufu must always bear in mind that the oath is sacred duty which must not be broken. We a former director Ghana School of Law Kwaku Ansa Asari Miltimu be must say Sophia Akufu must always bear in mind that the oath is a sacred duty which must not be broken. What she has done is a breach of the trust imposed in her as a Council of State member. Na chese ni nyina ne say I'm former director Ghana School of Law Kwaku Ansa Asari na nei odi atuja wo kire say ye maami Sophia Akufu ye na wo ye Chief Justice enei wo ye Council of State member e ya de say dibia na owo no a breach of oath na wo swe se wo beye ade we ya eno na wo beye na chese ekoba ne se wo term no kra no se efiri ho no mo a ye ma opposition bi eno ye lower ana se ye ma opposition bi ye contrary beyond to ye wo Chief Justice na enu kwan se wo som na ne enam se wa som ninti no a breach of oath or ye ya wanye ade eno na ne former director of Ghana School of Law or they atoya mami any na me fa we entwato me die nom na we wudru Facebook a enya sem keto akora we eye kwadwo share the page enam kofa asa ade afiri wo see the gamanche king takita kotwuru ya wotoso mienu ene ode etu enkotosre etre wono mo kira de titiri wa sukuru akese ne nketo de ntem wo enkrampupuri mantem ha se tem fofora ye besimu no e was say Ghana language no etimi compulsory pa said be ya ye betimi a preserve kasa no asa woten kran so no na wo be ko ba bi foforo ne ya kiretwi ne ya kire kuapem
enti wono de eye nkotosre ene ayi no wo ka se enkabeya school som wo enkran pompuni mantem hase ni som wo nkran asase so de wo senka wagya yetimi ekire wonum nyina enkran se de beya ebetimi aboa na nkran kasa no enyira kra ti hana medemede no besi wo bibi fofra fa ka ho na yenkwagie enka ho opiem e wo Nigeria abetodwa wonum ekire so say a trailer reportedly belonging to Dangote Group on Wednesday crashed an entire family at 4 Corner Junction in Enugu State. And not as a trailer bia wonum esusu say a Dangote Group no ediano akwakotwi afa enipa anabusuafo bi so a kire say womu makokora anka enipa yi nyina ato anananom ewo ensie do enti we mefa no aso bi style page wono ene de ense betu dwa say trailer eye Dangote dia no akwakotwi afa enipa bi mu so a ba akokora anka mamensan emfa we ento aso o say Akwatia MP elect dismisses claim road work asemu na cheze ni nyina ne se Akwatia eye kwan no a wonum de eniema ekogu so a eye se wom eye kwan no eye ade se ene ababonten se eye abato ni nti a empanimfo ye kwan no eye abato ni nti na enya abato ni nti pa ade a nanka enye se wom be ye kwan no ene Bernard Bediako de atodwa wo kire se kwan no a wonum ye no enye se wonum de pe abato anase wom de pe vote na ni nyina ne se wom pese kwan no etimi egina ne naso eni ntia empanimfo eye kwan no nti o se Akwatia MP elect dismisses claims road work were for by election vote o se nokure bia enisa ensemunimu memfa we entwa to ukopiemu ewo Nestle Ghana o say Nestle has fired its CEO after just 1 year in the job because he failed to disclose a romantic relationship with a direct subordinate. That is any na say I Nestle Ghana for ena nei wonum CEO pani kwankyerefo a woda dwumakuo ya no ukopiemu ho ndia wo mabonegala we pa ni nyina ne say emi say odone mpnatwe bi ni relationship sumasi relationship bi koso a ye bisa papa yi wanya na dwene say wo beka na eno enenam so a ene ya bonegala we say on free eye akonwa wote so say panyi kwankyerefo ema Nestle a wo mo nso ene wono de aba betudwa ye say with immediate effects and following an investigation led by Nestle chair and lead independent director. Na chese ensemu a wonum de aba betudwa no na owura ne din de Frezi Laurent ni din eno no pani kwankyerefo a nei yeyi no afri akonwa so ne din no Frezi Laurent oyeburo ni fitef menua medemede na bale ayo ene menua yenye na yentwa hu Ebusuya so mani be ye ya efriye yampa ene news headlines ne nsam ne doso ye kase ye toa so ye nyanwie kura afi se Ghana no eso se ye kika ko 40 million ade a enti ye nso ye ho nsam so sane ye wusike so a na wasem so a na mo ho nsam doso de a wasem so doso pan ti Max 89.7 FM Max Money Dew en wasugu so a wutie ebia na wo bi edi na wo da ye de bia ye hyem nkran se fa ne picture ka ho na ja wo de afa ye number si so me pacho 0506367196 na ja wo de afa so na bibia nso etimi akoyie e de amani pa koye we hye na ma wo mani je ebi nso a ene akwakoye ya wada ye keke enum kofie dai obi maame da fom obi papa da fom brana be hye nkran eno so betimi aboa manipa na hu se enye sika enya hoden na mo nipa no odwene mo ho ye dan ye ho abasesi a we die ye ba ye di auto tip no be hye so mo ten enti wa wani tu anwum no start sese bomu a na ye di auto tip no atwa so
when auto tape and no idea auto tape no sentini si enwum ye oda ye bonu mpre no ena wukọ jam yenu so na wuhu nia eba enti ye ba be kwonu mienu nene nyankopon ya dom ye saka owura SK Menu awura SK Menu ameka ne ho asem yi oye road transport consultant ene di kan wa makiato ho ne etoso mienu oye auto engineer ne etoso miensa wogire mu se road safety communicator endi papa ni nyuma droso pa na okasa nso a eya no wonim nia wo ka ene ye se ba be hwese wo hyen a bibi te set tie no eni ho a ka ne betimi amuvu na mo betimi dia fa ba bi foforo na den kura na obetimi aye na wa care for tie said ye be ya enkoje wa kwantimfi aha nti ne ye ba be keka ye ka tie ho koba no ho asem ne ho nkomo ena ye ba be di nti mi wura SK Menu wo so aye mo ase mo akwa aba ye sanda wasese wa ba biem yo my brother me do asita meje mo so na me tia tiefo nyina so na yenso ye da ehye ye nkran se ni bi kaka nya me dia ma ye ni amanfo che na afi omo so appreciate na e be ko so aye de betimi aye na aboa ma omanchi chire na akoso na ene de se abawo na se de no ye kasafa accident ho kakra titiru ye no ma ya na ye nam kwan so kai sakese na ye wonu mu fi yen wo mu hwe ani ase kra no wo ye pane no ma ye kwan me atwam eno a wotimi cheche mu matifo ani je pa na ne ye se ye hwe kai tai na ye na hyehya se koba na wo ase no se obi ye na dwensa me wo me ka se so se so me kwa akoto tai a ede na wo so odi hye na dwemu ansa no wa kwa akoto na ka tai no kra ye de bade yo my brother metsa do asibio na esa chia tiefo bio ye ka tai na e ka spare parts ebuama ahyen bia ye di nam kwan so se de wutwi before se de wutim even de nam wiem kura no ono yusu sa tai ni bi sanse o wiem ho na on suspend ho no for all the time de bia o sifo se boni se obelande nti tai no akoye ne ho ade bia a vital component a wo vehicle bia for instance car ni emudro load bibie wo mu nyina ebe so atai no nti ayade ehia pa na so nipa bebre ajeje mu nti ana ni bia ne manfo ni nti ye de pebia ye hu se tai na efe esen wo ho na ye ne akoto na so there are more to it say utimi esua sa ne mo we and mode eboa ekyekyere na se manfo be fa ne de ye adwuma ebe ma akwanhia bebre no eba no so beti edi kan tai ukoto tai a ye woni ma miensa bi a obehwe wo ho ye febroni fe bi bodge ti se ahono aye mpompo na abo ne nchemu na pampam ana na se etwa so a se code na ye kana ye ahoma ye de enwene tai no wo inside asa na mo de rubber na guso se twadru finfin a enye memo amake kakra bi dia it's okay no bi okra de onyahu se amake kra de a on fan kra fine memo na se ye fe bibi eso se dia tai na tama de ye no boni ya o man ebre o man ebre say me ne say ne third year be 4 years according to the order no the gas fight na ye ha no ye season ni weather nti me nim da bi and me better ho ya jeatum say ye de ye man 6 years nti the oye ye na kasa kra de nka 4 years no the man but ye me nim nim before no ne mu hu ye ha no de eboa yetimi ye nti ye ya jeatum say abro so 6 years na abra 6 years ni mpono bebre ni ekwan do have so dey check because the entry say 3rd August 2025 ye broni fe bibi e friend say time I dey here no obey no nti odi tata no dey here no so e purely technical nti we obi a enya dey edin obo so betima kire time no akire bibi wo hono say 195/70 R15 na fi waya na fi bi no akotwe GOT no akikan figures bi ono ani code ono anayi that is here pie last 4 figures na e chat no and then friends manufacturing date no say bi wa kire 21/11 of 21/11 na e say 21 week of 2011 but what you say 21 week of 2011 I see until that was the same say and na me ko to tani ye mono Robert chichil ho
Now, 2011, the idea, now 2025, it is over 14 years. It is a free system. Probability say the question a bit pie, and I wouldn't be high. And at the same time, so say, what the shame no so the beer bet me out, and he said, BBC Ukraine is a ba, ye fry yen more Juma and be a fair surveyors. Insurance companies need me a small pa, no, I will find this near the idea. Oh, quite a whom you have tied the crown and shake card as a cry, spy. What the man or do me in India more compared to what the man on the report a man or also between the hopeful. It was a break as insurance for Cromunchi or Munchi, but another credit. So, what the tire spy, I show came when I could young Quincy, or President Omoya with it. Such a woman of what pay and what toss you woo, and I would share what you but what he has it. And you will be your friend on temperature. Temperature and to say A and a beer, forget it. No matter say the newness of the tie or the appearance, forget it. And I afraid you been so say who the fear the tie now. You will be a friend of depth gauge in the thread now is from no. You will be a drawer as we tie and say a pile and pile a mono a deal as we took it. You say a minimum of 1.6 millimeters. And here will be a friend of type depth gauge and you and he said, wouldn't be crying at least when you show a tie with it. He said, the city there. I will be prepared for a cry. And I said, my name when and I feel be so a speed range. Once what trade here 195/70 R15, no trade here S no speed range, it could be 100 kilometers per hour, it could 120, and it could below that. And the other so can mono and I can't journey. Rock top below speed range be say be a mini say but say be a range in be a could be 30 kilometers per hour and 40. Now can to be called 200 then now we it is a work as an akuku. But you want for you know. And the time I say was side of the tie. Your friend of a height, you know, you stretch yourself for which you win you now. Next, you know, I'm not for you. You're quite near Koto. I know because my main cancer, home use tie and yes, I'm maker. Home use tie a bay. Now, provided say, need tie no a range within the temperature range, and I say speed range, and I say firing range, you know. Say a woman and found say home use, and I said they cry a now, I am one cry, Sanyama when you know every one. Forget it. Barbara, it is Sanyama when you know, and a brave driver up driver for me and son and nine Busomo, set tie a fair casa, as far as this now, obedient or the Bihu. I win Yabako cry. Hey, Joe, no fit on your cotter tie, a mono, into a cotton or the chassis. Name so when you Sanyama winner, you look for such information. This information is now. Is available on the tie, on the side wall of the tie. So what I say? And she say, yeah, as I say, the amount of who swing us and amount for tea, no more normal the year Juma. I don't woman when she be breeze, some tie occupy, me tie in a 2 meter. Because I had a she. And it's a temperature be a friend say, temperature be C. And I say, yeah, as side generating heat, tie can acquire, and one can generating heat. And she says, as I expanded. And he says, I within temperature C ni Gina. I said, oh, baby, I'll call a pie. That is a pie. Yes, say, oh, tire. She said, my name with temperature. And a friend say, expiring date, no, and a cat, budge, and a baby at Titano. Oh, you says, Animanina, na say what to hopeful. Now that boy, I'm a son, shall be no union attack who your personal. A 2 meter am I? So idea because they are available on the side wall of the tie. And I'm Abraham can show you. Yes, that tie will be got a tie, says I'm 105/70 R15. Who says tiny size here, or better say 15. No, tiny size, no. You can't rim 15. Rim me a diameter of the tie, no. And I don't know, and your rim. I don't know your radial. And 195 no, a tiny size, and the weight no baby see form no, thread ni see form no, and yes the weight of the tie, the size of the tie. And a stroke 17, so you find no aspect ratio and a height, and then 70% of the a see form no, the size no,
ɛna yɛde ayɛ saa side no nti saa nneɛma wɔ nyinaa wɔ wo nsa no na sɛ ɔkɔtɔ tire ɔhu the type of tire because saa aspect ratio no na bɛkyerɛ tire no ne height anaasɛ na SK menu na neɛ wo kan obi bɛka sɛ neɛ wo kan deɛ technical too much agya me meyɛ driver ni mekɔ akɔtɔ me tire ɛbere bɛn kora na me wɔ a mede kwa kwa kyerɛkyerɛ sɛ R20 2016 ade nti na nka wonu mo crack ties ne ba no emra no nhya wonu mo yire kete sɛ Ghana ha de ye ni suno wɔ ha nti no memfa suno time ha ana sɛ Ghana ha de heat ni nti no tie we na wo de ba betimi aboa ade na mra ne wo mo ni wɔ soro hɔ na driver ni wɔno nam ne ba bi e wɔ pentem wɔno wɔ da agye wɔ kwa kyeke za nyema wɔ nyina yo ma bra me no yɛ adwene nka ɛno no bɛyɛ na yenya nyɛ no nso ɛno nso nkyerɛ sɛ me kɔyɛ na makɔtɔ wadu sika na okɔtɔ wuwo ba che wati ase ɛne me no yɛ adwene nka ɛyɛ paa nanso ade no me na me kura me sika na me kɔtɔ nti me kɔtɔ a saa information we no nso ɛnya ade a kyerɛ sɛ ɛden sɛbi obi onko su kura yɛ kyerɛ na obehu nti yɛnyɛ adwene sɛ ebesua driver ni bia de mo yɛ na sɛ ɔno obi kura hyɛda abie nyum wɔntie de yɛ kan na mo sɛ de obɛtie na ɔde bɛyɛ adwuma de a if you say here be researching just here asana because obi cry there about the name of container money ade and what say the time but on cry on church you there but see and the idea name say yenya ndu ho no ye ne yankasa ye mo ye ho ban oh no ani e kan kwanhia na nam ye nam fom no wankasa ya hwe ye na ho ba bia obefa ne ba bia se wutwa kwa mu a ebo wankasa ho ban so untin ka say say driver ni gina pedestrian crossing ti mikotwam bibia na mikodi agro ho na ka akɔbɔ ɛne no kwasɛm sɛ ne wutwa kwam kura na wukura ka ne yɛ se green aso na nipa gira ho ankyerɛ sɛ wutwam wo mu sɛ red go green no wɔ hɔ green crisis ko but nipa gira ho a wutimi fam mo no owura SK menu yɛ da wase papa yɛnya ne se de bia nke pɛ no pa bia na nkagya wabɛboa ne nkyɛkyɛ adwumadie na kɔso ɛna kwantempɔn mu nsɛm nso no agya nyankopɔn nanim enso yɛsua deɛ ebie yɛ adwem ka ho a ɛno nso betimi aboa paa ɛma nkonhyia kɔso ɛwɔ yɛ kwan so no ɛto betimi atwa nti abusua owura SK menu wɔyɛ road transport consultant ne edi kan wɔsan yɛ auto engineer ɛne na ɛtɔ so mmiɛnsa nso ɔyɛ road safety communicator enti na adwuma na wɔyɛ no yɛbɛfa yɛ fidi kɛse so aka kyɛ no sɛ yɛda na se nyankopɔn enhyira no yɛbɛba ne ho de bia abɛgye nimdeɛ ne adwenkyerɛ tututu mu no na yɛ sɛ wɔno no wayɛ na adwen sɛ bɛyɛ a yakwantimpɔn ho nsɛm bɛkɔ n'anim tie bere bi yɛbɛfrɛ no bi ɔbɛpene so na wɔba abɛkyerɛkyerɛ no so ɔde ma yɛn so yɛ na emu ɔde paa yɛda na se nyankopɔn enhyira na busua Max 89.7 FM ɛso no wasogu so a wotie wohwɛ wɔ YouTube dia ɛyɛ Max FM Ghana ɛne yɛ mmra ne medical subo mu ɛwɔ hɔ yɛdan yɛ ho aba na ɛgye yɛ ba yɛ billboard no yɛde ato aso ama yɛbasia. Are you frustrated by late deliveries? When you're professional, no one install with AC and TV and the insurance kura essence due kesi every Max buy abba. Better TVs, ACs, refrigerators, any washing machines, and Max buy. Now enjoy free delivery and a professional installation within 24 hours, all within Accra and Tema at the comfort of your home. I send you now absolutely free delivery and installation. Order online now at maxbuy.com.gh or visit selected Max Buy outlet to start shopping. In Shaseka Krawon. For more details, call us on 054 401 9552. Hey! I said to OBMO! I do OBM! I had the KGL Democracy Cup! I feel the second edition! Under the distinguished leadership of the Speaker of Parliament! Right on Nabua Bansumani Kingsford Backbane! Yes, I feel the Apostle Live! Out of the University of Ghana
Ghana Stadium, Legon. Friday, 5th September 2025. Naya Heart of Folk versus Great Olympics. Kamashi Dabi Papa. Why ne winning? You better be against the 12 p.m. Nanika Samne say, the honorable parliamentarians near judiciary in the captain raise a bet Siano 3 p.m. Former Black Stars players be praised super popular. John Mensah, Ajiman Petu, Aminu Dramani, Data Todd Porte, Asatara, Asana 6 p.m. May match na basso. Accra House of Folk and Accra Great Olympics. Rate Babia Betrapia 20 cities. Namon Via 200 cities. Raffle drawn Subekosutia. Ubenya Chediapi. The Max by Diakoti. Young guest of honor. I am Justice Paul Bafuboni, Acting Chief Justice of the Republic of Ghana. And I am special guest of honor. I am President of the Republic of Ghana. His Excellency John Dramani Mahama. And Tianyasam Ketwa. Not the legendary Amansi Bernard Bruce. Subamaya Tayanase. The KGL Democracy Cup. Kai. Sir Paso Friday, September 5, 2025. Our University of Ghana Stadium. Young partners. Our World Bank, European Union, and Africa Development Bank. Sponsors. The KGL Group. Bethel Logistics. Interplast. Ghana Gas. Talo Oil. GNPC. Post Energies. Ghana Exim Bank. Coil. Rush Energy Drink. Vena Mineral Water. GCB Bank. DVLA. SIC. Petroleum Hub Development Corporation. NHIS. NLA. Ghana Tourism Authority. ADP. Ghana Free Zones Authority. Max Buy. Bui Power Authority. Ghana Airport Company. Forestry Commission. NCA. NATMO. AMA. Engineers and Planners. Zoom Lion. SNIT. NYEA. Broadcast Partners. Max TV. Media General. Multimedia Group. Despite Media. Metro TV. Original FM. Channel 1 TV. City FM. And the KGL Democracy Cup. Come, let's celebrate Ghana's democracy through football. See you there. What a guan, me conscious brethren. Your favorite roots rock reggae tunes with inspirational vibes. Reggae Max on Max 89.7 with DJ NY comes your way every week, Mondays to Fridays, 12 noon on Max 89.7 FM. Reggae Max, feel the natural mystic flow in the airwaves right into your ears. Warat! Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. 'Cause reggae is This Saturday and every Saturday on Max 89.7 FM. Connect with your school. Which school has produced the brightest mind? What is your school renowned for? Find out as high schools and colleges go head to head, vying for bragging rights and glory. Don't miss this chance to witness history in the making. Join us for an unforgettable morning of respirited debate and fierce competition. Presec Secondary School, 7 times winners. Omo producing NASA Intelligent. Atomic Energy Commission Okruma no. Omo yede wo. Kwani Presec can say go up. Kumasi High School, Truth Conquest. Yan can say Truth Conquest. Truth Conquest. When St. Augustine is talking about, Adisade is talking about the best is always good for Adisade. And then St. Augustine, perseverance, conquest on. Truth is what? Then I Truth Conquest. Mo persevere, mo yede is truth that conquers at long last. School Connect. Link up with your former mates and be part of your school once again. Schools Connect. Be part of the competition. Majiwadi tina medana di dana di wunji di misibisa ko ofi wona me fe eleti so bi fe be aka echika me di ochame kwame utie Max Morning Dew ewo Max FM koso afi masaya se. Welcome to Thursday morning. Max FM. 89.7. My bread, bring up your sour, mananti, my bread.
Sabro where you were time na just send on soon aboma sima edubako apa ho na unu send on soon boss dia na ya bibia ati ye It's Max 89.7 FM Max Money do yabasi ebesum die na je say yede ye billboard na sabre ene sinyame eye wadom no wato nsem na opese ye bo wadwaton de ho dewro de mawo ebre we na wasa wode banaja ye ne wo edisisi ani hyehye kakra bi ene wo ho na me hyase de na akosua yenye ready na ja me hyase de free mega cash mega cash me kan de ne magade ai bomodiana for phone number star 426 star 8 hash na ne nti ameka se bon wo bon o de apesika se sika ho ya de sika ho ya na wo fa wo phone say yam say smartphone say tablet say chip hwemu nko ade a wo fa wo phone na sa wo star 426 star 8 hash ne tomu a na je se wutiri eye yi anyankopon ye wadom pe wo betimi edi sika up to 50,000 Ghana cedi ya kan sika 500 million umpewe na opedien na enhyehye kakra bi a eda ho ne se unya 18 a men try men koho yenya mempanifo no wo munya sika wo mama ye bi edi enti wo ye unyanya 18 nkase ya yi mu ubetimi edi ama pani no na pani na ya ma wo ye mega cash promo a ye se na wotwe nyina wo ne yetena bosume nyina wo ne ya hyase enti yenso ye chew bibi na ansa na ye be chew bibi na gese wafa phone star 426 star 8 hash Ejase de be ya National Lottery Authority di ne sasha sie de ene ewu twetwa aguma wonim se wutwa no wodi ne yie pa enti ne ewo ho no mega cash se yesika na ye kyekye no nso nsabetimi akabi akoso ya yenkoi ma mefa we ento aso we efri medmosis say atadwe yate ede enne wo say Wanum ede eye Medmosis garlic capsules foforo kra aba ebeboa ama ayaresa ho nsem so agina brane yie pa o say eboa ema blood circulation ekoso na chese wo yo obi a moja entimi ne afusane ewo wo widie mu a je eye Medmosis garlic capsules bi ebeboa ema moja etimi adu mu afusane yie pa afa so ema wo cholesterol so no ejina so yie papa ai na obekọ ayabesa bia na cholesterol ni ade unum sa eye Medmosis capsules bia ade se cholesterol ebetumi akoso ebiemu nso so se detoxify unipadua no na chese efi bia wo unipadua nim no unum eye Medmosis capsules bia ebeboa detoxify eye nipadua ni yie papa no say se wo pe bi ato oh my Ghana mu afanai pharmacy bia de ubenya bi e na afa nso herbal shop bia wo my Ghana mu no eno nso so ubenya Medmosis garlic capsules ebi ato na se eba na ayaresa bia na ayarehwe ho nsam so so a from Medmosis ana visit wo mum ewo eye adenta barrier opposite police station no ebiom so so oba Accra eye ministries wonum ewo ho sanso ena kumase so womo ewo ahenema kokoben na womo se woba wonum asoye ya yare bi a womo sa eye sexual weakness wo ye woba ana wo ye bema na chese wagudie ewo mpam no ekofom a ubowra Medmosis aso ya wo mo behwe ama wo nso so wa pomudi ho nsem agina bran efa empam agudie ho ensem so ebiam nso so wo ba wontumi enwo eye infertility eno nso wo mo beboa wo ama wo nso wanyanya funu awo ba pa hypertension any diabetes moja broso eno nso so any esichire yade wo mo behwe atu ase ama wo a wo nso ohu atom sciatica ya mpempi ye kanu no wo to ase ya na etwetwe wo nso so Medmosis ebehwe na wonom ama eho pomasibre ebiam nso typhoid fever ene malaria stroke ene yare a friend STI na chese empamu yade nso so ni nyina ukọ Medmosis aso ya wo mo behwe na wo mama wunuro asa yare ama wo ho ato yie papa enti Medmosis say per Medmosis garlic capsules ni bi nanom na entimi boost immune system no na say yare we nyina amabobo so bi dia ene na wonum aso ye wo oman Ghana afa na ba bia no
ko na kosra wo mo na wo nso so emfa aduro enkan na wo ho entimi ento yie papa ebie mo nso wo se wo penchire mu ana sa wo pese wo frɛ wo mo na wo gi ensemi nchire mu bia ene na frɛ wo mo e wo 0244 06 8447 0244 06 8447 Med Moses was say bra na wo besa wo yare ebusua mame emfa Max buy ento aso na Max buy no ye promo no ya na dos papa nia medi eto dwa ene se Max buy se bra no ma unbeatable office ai beto niema mienu e wo bra wotue sika kuma bi Ghana ha wunya ne bia say ye home appliances say ye TV say ye fridge say ye phone say ye watch o de bra na beto ye ka niema mienu ba so say kapenya na ya ji usika ketua bi na wasesa niema ne de kofi na tie wase bra na beto TCL washing machine ai fidie mumunutia ye di si niema yi ai bra na beto bi na ye mfa kettle enka ho na ye ka ne mienu nyina bom a ye de ma 5530 Ghana cedi wonya tria sika maboso ya ka hu sa wonya 300 Ghana cedi e de abobotom afenso no bra ya so ye na bra beji wo Infinix Smart TV ai Max buy na eka say wo se ba beji Infinix Smart TV na bazo TV na ye sleek na eye kama etare ho kama ene wode wani krotwa wisi a hone dantemo ehwa na wo hwe ne yie pa na yemfa smartwatch nso enka ho emfema wo eno no usika 3000 Ghana cedi sede apem no miensa ya enya sam keto akra afen so betimi aba abeje Techno Camon 40 Pro iPhone na ugina edwamu amakola edwamu kwase edwamu ba bia wo bia wo kasa ugina nipa mu dede wo honso nipa koro no wonte ne ekoso around sa phone ho asem na make no Techno Camon 40 Pro wose wo babeje ye no a na ye de smartwatch nso aka ho ama wo ye ka ni nyina phone a ne de ama 3170 Ghana cedi pe ka hunu se wonya tua sika botene ya wonya 250 Ghana cedi obotom a chese instantly enyasam keto akra momodia na hwehwe ye chiri kwan ewo adefo ntintamfidie ne so eye www.masbuy.com.gh www.masbuy.com.gh anampo bia na opese wo frɛ if you say your outlet na edoso bebrebe wo frɛ 0544 019552 a yabeje so na ye ni wo edi enkasasie ewa homa papa yi eso sanso na mo enkran inside no me kire Accra ai wudru UTC a ye ne commercial bank no na ye adjacent bra circle heya Kwame Nkrumah circle akane na ye Vodafone na se de ye frɛ wo no mu Telecel ye ne Telecel fonso ene di nhwani mu pa ni nyina enkamfua no se junction mode ye ya enno ye kokko bia no be ka ho a ye more than 45 outlets ya chese yegusua ekuye nim kuye ne chese Max buy ye outlet no edroso ento betimi abawura ye shops ni ye showrooms akese nketwa ni modern tem nyina na waba abeji eye wo TCL washing machine waje wo kettle waje wo phone waje wo smart TV umpe we na upe den Max buy ye will say quality you trust price you love mini amento aso mame fa we so free Max buy ko no a enu ajanhye mode no so ye kama pa enye asem kitwa Max buy say enei wonum edi phones for kra aba say de usika tie bia obenya phones or say as low as 100 Ghana cedis that is okita eye cedi no 100 ya na chese aka nesis Ghana 1 million obenya eye mobile phone ato na mobile phone abenya ato eye Philip Essence eye mono chi ankra we tie rubber or say Philip Essence 10 64 gig plus 3 gig 845 Ghana cedis. Philip SS10 Chronoa 128 gig plus 3 gig and also 975 Ghana cedis. Science and a Philip SS20 128 gig plus 4 gig 1070 Ghana cedis. Philip SS20 256 gig plus 8 gig 1475 Ghana cedis. Now we say so one flip it to Philippa unya essence and into bombardia flip it to Philips nenya essence and into no
se wo sika etie bia na wo pe phone na eye kama ayusu camera ani da ho noise anase noise cancellation so ewo mu na phone na nkasa so etimi bo adwuma ema wo ye pa de a ene na eye Philip Essence anything must buy say Flip to Philips na se wo pe nzemi enchire mu a frɛ wɔm wɔ 0544 01 9552 0544 01 9552 ana visit wɔm ɛwɔ www.masbuy.com.th na wo so gi enchire mu ana empo obetimi ashope online Masbuy say hurry and flip to Philips. Yabusia na tesa won so betimi de wadwaton de aba na ya bo hu dewro e de ama e your billboard segment no eso de woton bia say ye japade na woton say ye aduane na woton say wo operate hospital wo operate restaurant wo de bra wo ba ehye kakra bi na wo ho na je ye ne wakeka asie na agya onso nyame eye wadoma watime nya de tonfo bebre na wanya sika e de atabodom nti edu billboard ne de ye gi sika pa say de mega cash tai e ma sika na busua wonu say ye gi sika ne ye di adwatam de ne nyina bomu wi a am say de nyum no obi aga se ho na chese ye Drew street vibe no so a no vibe no so a ne ye Drew no nti afia nsa na wode wa fidie na to ha wonye late kura aha Max 89.7 FM Max Morning Dew segment na ye Drew so ne friend street vibe Money number 1 enti ye ka kire wo se ene no to question na edapono so no eye yize so enye yize sa obetimi afra ba mu ene ye se ebusa wo se aduane be na wo ba wu yase woni bi da na aduane be nso na woni bi da na waye wadwen se aduane de me ni bi da nso metrai bi ahwe eye da aduane obi wa ho se mi de me ni fufu me di fufu na entobura gume na nso agume akoso ya wontie sa asem ni bi da obi nso ho no se mi di konkonte la pewa face the wall me ni bi da na me ayo mo se o ni fufu na ayo mo we gare ni banche na ya na me nti o mo asem woni asase aya kan so di apoto no wam ade ye chiri ko kwa ye di na ba enti no street vibe no and your question is simple ubetimi aba na nso wo de aba betum me di kan the numbers na to dwa answer 055 1598321 and no fry be peke wo and afi 055 0055522 and so edem clear and then yankopon ayadom mo maye ya homa yi ho adwuma amaye 0579 300 025 because you now kasa me no man nya to om ye obi wa wo se me ni konkonte na wa aduane be na wo ni bi da me na me wi ase de me nkai na cho so de am pucheche bi ya wudi de ye ni nyina aka obi ka o si de ye chiri kwa ye di si de ya mpe me wi atadwe me wi abrofo nka tie me wi koko da o so ni achi wade yes daddy what wuti ya su ni achi aduane bia e bia ko tuonza fikuka ayoyo na ko hwem aburukutu bibia ezu betimi abaso aduane be na wonni bi da na aduane be nso no waye wadwen se afia yesimu die obi wo ha obeka se yes September mpa de me try pizza hwe ewom say Italian food nso obi wo ha no on kana no da kankan ne ma me mu mpanim mo de ama mo abreso mo mo ntampe obi ka emre bi mi koto KFC ma madam fo bo se nguna enam na nyinya otugu yi awo ni omo de ayi esama fa ho yi KFC na se ayede o se nyinya na mti kire ya wo de wo su korasi ni de mi hunu bi da o tankwa da high nti wo so betimi abaso na aduane a wonni bi da wo wiase kura de aduane wo de wo boni din a wo reason ti a wonni no nso obi wo ho no ma no ya allergic obi wo ya allergic nti no odipe na ne ho nhyeda enye ne wei enti na no pay street ni so no so aye hyehyehye yesi ebusa wo se aduane ben ena wonni bi da na mu de wen so na ka wunya ya nka wo bedie na ho ye aduane be na wonni bi da aduane be na de wo so bia wo oli so eni team no ko awu cheche oli so bia wo ho eze wa ho ameho efie ha ni achi wade fo wa Alexa aduane be na ni bi da head watch ko kwanite ya be watch ko ni ko konteda
Face that we need be that. You say what mama wasem. You say what fata gyina ho so wani fufuo. Wu ni fufuo. Wo boa o. Of a time tin honhom say we say wani fufuo. Me de aduane a me ni bi da Chinese foods no. Mo de wen nso mo do mo onuane bebrebe o. Mo nuane ni bia me ni bi da. Eh wo mo de so do enam ni ade so do wo no mo wi bi pa. Ya me pese me bi ni apotro no. Enti experience adventure na mama hu de say de sitia de pese. Na woni say me bi ni apotro. Enso to mo na mo ba bebre ya say mo ye mmire no. Enso to a eya na mo anketenkete bi ba. Every light yes. From MP. Ebinum a delicacy pa o wo kye ho. Me kro for delicacy. Sawa hu. Ena me so obi aba homa no so akoso ya wodin ene ba bi a wo kasa free. Hello, good morning. Good morning. Now what to say, Bemena? Hey, Nanny, I'm some me bonny din what? Oh, Katana, where yo, now because you have say a driambena wouldn't be da. Now the only one you will try. Oh, me, I don't know that it didn't be Ghana. Jenny Bian. Jenny Bana, when you gonna how would be there, Jenny Bia. Oh, my Jenny Bian, the most trouble boy, Jenny Ghana. I was a ain't no me bow, Yanko Continental, Jenny Bana wouldn't be there. Jenny, I send you. I'm broken Jenny Bana wouldn't be there. I'm a person to go, I'm a person. Oh, I know how fatasa. What fata? Mama ba potro kra beti mi aka se me kra potro kra mi ni bi da. Na me nwi bi da na se mi. Akoso ya so busa no, o se busa no. Ha? O se busa, o fata wa we potro da. Oh, e ba to da bi. Na wunya bi a o be try. Mo profo aduane. Ba to bi me try pa. Baba be fa na yakọ China ayi why restaurant yakọ pa bi adi. Why? Do pa cha ma tin sa ma potro. Nyame enhia wo fata papa. So on the Ghana had na just na nka kora na se na nka we se ya wi o ye we nya se ye we ye o de woni mo ne ma nkrofo di twa mo no mu speli dia ye se nam so ye kama pa na nka wa hu ai o na o wo kese no wo kese no abo na nka se ne na me ba me anka sa de no de me try bi da na no so bibia mbunu ho e be pusu mi se me try ye se ye mfa ma o na ho e soche ne de gu ani so ana ebusia wo so betimi abam 0551598321 eso ya shimia wani na fe 0550 055 522 din ene baby a ukase free no pay Solomon City Safo yeah just Safo me Safo kantanka no sorry Safo ya nkwa ye aduane be na wuni bi da na wunya abedie ai aboa na wo kana so omugba emilemu no akokono da bi o emu anketenkete na ana ye from nkanka enkanka no kwasem ampa omunyi no munya taban dia menimu omudin but omuni ntaban no mugusie no so efre om nkanka ai o ebi mo we share na mi ni da ye kokuri enkanfo dia na mi ameta pa na so ko san ka fin ka atra afi ya wo ndi ko mo san ka fin ka atra wa anya de kura wo security yes sama why you my me oh sawa hu nyahe na wonim se yese kwekule nso ye pete saa na se onsa ka bia ade da wakoma so bia nso nyame timi ye ma wo na mo ka nta me pe bia di no nyahe apa ho next year ye bedi why kwasem next year ebeba so but wonim se no se wundi bi da ho first time most of time de se wudi a ya na fa oyem kakra sawa hu ya na fa oyem kakra fa oyem wo kwan ben so oh na se ye ka se aduana fo bi e ma tia agosia wudi ni ba bi o ka se free yes from Ima me fe Michelle Camp oh Michelle Camp fofo na mo ho ye de salute sa but mo ho ye na no kwasem sa no pay de ye ba bi no aba kwan so de boko na aduan be na koso Tom Brown onkura bre mo di bida o se ya fra o san biem Beima acha midindi emisa okay wudi Tom Brown da denti na wuni Tom Brown da denti because ya buro ya na me fada di sugar gum the milk gum ni na mentimi
Hey! Na wo de koko de? Unyini yesusu wonni bi da. Oh, minim koko at now min di Tom Brown. Wow. Ah, na china ya chini nti na wo mpena na say onim de nti abato enye na kono so. Enye na kono so wondi. Wow. Nya say minya medi. But min di. Ana wonya obi mane no ama wada ama Michelle Camp for. Minya obi kwa mpa nka minya metimi aye. But Aya try bi hwe ye kama. Tom Brown dear. Aye. Abi nsini ade nyina wo mo ya miya wani. Adeko na salad so min di da. Eh, what's here? Ade asempre na eh. Michelle Camp for pa na mo ye de madi. Wo ya duma be. So a driver ni mo. Oh wow, Ima. Nyame nsha papa chese Emmanuel woni yen na tie afidie no so. Ya chese ye dey street vibe etotototom Nyankopon ensha Ima. Weird power, very weird say. Obi beka se ndi we da me ni nyina so e Ghana aduane. Also obi ka se oni fufuo da dia most of times is understandable. But obi beka se me ni we odi ni baby a o ka se free no pay. Oh, Sister Gifty, how are you? I'm fine. How are you? Nyame adumo oja. Ye kurekure mu ara na so trom fo mo ho ye de. Nyame adum ye ho ye. Na no pay de aduan be na woni bi da na de na wonya ba try. Twe ho firi wa fidie no ho kakra bi mai. Minya nyame di na bia ye kraman nam. Ponche kokko no wa hu. Ponche kokko no. No kwasem. Sister Gifty so anu ade enchen you, ade enchen. Auntie Gifty. Babe. O mama ma yese. Mama yetere. Hey, boy. Ena unu anu mama so yese. Omo ye two. Ena wanga sa so ema no mo yese. Ema ye 5. Money eden. Mo pena nkane aponche kokwa no pay. Na aponche kokwa de. Say mama no money ye den, tie ma ne de ye ne ye den pa. So for enye nwanwa. Nwanwa ye da mase. Ye da mase. Na krama ne na nka de boy. Ene mama ye fa no kwati wa forest ni mu ho. Obenya bi. Krama na mpa na de keso obi. Aponche kokwa. Wo de ni baby akasa free. I'm doing the banana say, like I said, assignment. Oh, I shaman to the whole yase. Na mo ho ye de. Nyame adum na so e. Nyankopon adum bibia boko na. Aduan be na wonni bi da na de enso na wonya obedi pa. Okay, de na mi bi da oat. Ena de enso na wonya bi obedi. Embroni for barbecue. Bro for barbecue. No kwase. Embroni for but when so twi no waka na aba. Barbecue. Oh wow. We dey barbecue ni bo anya na abusia fo mun to bi manini. Why? Oh, fan channel nim selede. Okay. Nyankopon sha shaman fo nyina. Shaman fo ye betimi akwa agya wo mo de. Asem keta. Abna wonim say ye wo aduani pe won ma ya classify ne say aduani we die wudi a samu ebi nti ye dia ma mema no kwa most times ya ma ne ta kire wo kokonte. Choose ya kokonte. Face the wall. Ebi mu friend Chris Brown. Kire say your friend Okpolacha. Ajo, when say wodi bebre pa. Kire say ma no bi say mi ni bi da. Konkonte. Me ana mi ni bi da, but na wodi ye na to say. It is a fufu, but just that I bodo. I hate your bodo. I need fufu in a difference bien. Difference bien 0551598321 and 0550555222. Bet me so afre 0579 300 025. Inteneno agosu ya yesi yebusa wonum se aduan ben. Edua kwa odi eduan ben na wondi bida. Okay, enka na kuapem eduan ben na wonni bida eduan ben se nyame ye wadom a ubeka se menni kokonte danso ne we ya me se onya abedi me dey say eduan na jama testify ni nyina wadama nti dia hi na se sia yenko continental no Korea ne na sefo no nti ene na pese onya abedi spaghetti bolognese. Oh, that's spaghetti there normal. Ghana has say this spaghetti. Yeah, do Chinese for me the na ho na se for. Fiegu ho. Oh, ba se ni na ya talia. I didn't know. I some talia. Odi ni be bi aka se free.
Udini maybe I can free. Yeah, would a dinner coupon 055. What the free ways about 055 8321. And no dear fra me would GD. Hey, Sam, me machine the moon checking mammy palm. And near me, dear Tosun, so a hot, my hot pan. Hey, Bolone, now me can I was a share. I'm more different, no. But we be so I say, and your posna. A year and namun so munam. Huna it is around being a huna white, almost white spa. Minya bia, me check it in. Chinese for no more sauce on the good one. No more the chopstick, you know. I didn't crank a year na come upon. I said, me, no swimming beer. Me try and apart from that, in a Ghana had a disadvantage in Ghana. Would Ghana, the mammy, I mean, Pesse Media go be. Akusia, Jinaso. Udini maybe I can say free. If I'm going to eh, true. F1. Because of it, Ashama Zenu. Ashama Zenu for you now, But I'll be out. Yadanya see. Christian, Ediane Bang. And a friend of Gosson. Godson, Achu. Hey, Gosson. What's our car? Chunu Maka Christian Achu. And then I tell to Mamma. Gosson, Ediane Ben, I wouldn't be done. Ediane Ben, in our person, when you be a bedi. Now, dear, I won't pass over the cry. Ediane, my dibby, but dear man, dibby, Danny, dear, already salad, your friends and salad. Baby, me. Veggies and I to training at the you know. I never and Krumano said any different. I only have bind the now what's in the Biason. No, for the no question. Yes. I said no more you know, to Zafino. I tease it to the end. Or so you na dey ntina wodi wodi ana ho besebesew a twofiri hen oya agbeni wa of Revolta region oja mo de na akpele ne fatiri de tini ya de fatiri toto ne na sefo akpele na nsumiri ya don now we yi nyasa wo bato na atu ni nyame ntina wa ashama nzenu wate ashama nzenu to the whole we ase was stressa ya da wasi. You have to be born again. Seriously. Why are you not now? And I what that I 05 we did maybe I can say free. I had the check in my yeah hoa. Udi you might trunk a crafty with feeding Homai. Why what dama? Mo na you also free him for Koima. Somanya. Oh, one as Saminya. Eh, and you met me a canon, and one no. Now, no pay dear. A dear, now, what did be daddy, and I will hear him so obedient. A dear Kurana said, I was your kind. And my white dream, and I my white dream crass obedi. I dear man did be done and a petter now. Petter, saying what they did, and no, my mefra who say you are the lady. Na peta siedi asem ready na peta nam okay na no do nya bia bedi na wonya wadu so bedi bi kura me nda kwa do bia wonya kwa de bi tia amon for adventure enya sam ketua o nya kwa do bia bedi wo hu o medi pa bo modi ama yiri mpe bi no fa mon kwa ma ya da mo sepa ya traya hede se na enye bone no. You cheche so many for Dumasifo and Tinkong, more area more than so ye cheer more. Yatum. Eh, now where a pettenam, pette. Also, need wouldn't say, and maybe ye chop bear red now on the pette. No better crying, I'm here with the quack job. I don't know. Eh, more than you. Wow, won't so bet me, Abba Sona Jawnia, Baba share, Adriana Bang. Adriana Bain and I wouldn't be there, dear, and I wouldn't obey, and dear, and I won't try cry. You don't want to go there. Hello, Woodin, any baby, I can say free no pay. I'm Patronis, because if you're and Esther Del Rio, how are you?
Oh, I'm fine. I'm living well. And you? I'm fine. Because you have any fancy in a baby before you call the I know ya de na ma ho. Eja sie. One na kan so na san aboa. Your friend is saying aduane ben. Ena wunni bi da na mpo enam ben ena wunwi bi da. Iya wo pese wi bie anase wo pese wo beti bi kura ye de no aduane kura e wo chance ma wo mfa chance no. Aduane a mindi bi da ye acheke. Zimafo aduane. Acheke no. Me ba cha enye zimafo nko aduane yesere wala wunni bi da. Kama akona kope bi kwa nzema na kope bi. Kama pa. Aduane amaniji hu pa so ne mpi hu menka impi hu anaza de himpi ba yere de no menkani de na tese edida wo to potomprom yo waya de yo ye da mu nyina asinya me hira wo ye cheche abusuafo nyina nso ye na de mo ye ni age pa wo din ni ba bia kasa free acha me kasa free matai ko we de Mercy Loko pa wo din Dindi Frank. Oh, Uncle Frank. Na anopai de enke yetie ba bia ye adwen hu wa ma ne ni fia ha. Okay. Enti idiana mindi bidane kramainam. Ayi no aponche kokko no. Na de henso na wunya wo bedie ana no a wunya pese o try bi hwe. Apotro na nya wunya ba ne akosia. Wone me mepa ba bi ni akokori restaurant bi wase. Nza China kwa mu wurawuram na ja mu kokodi why? Enti apotro na nya pese o bewe wo hu. Pachai. No, okay. Etia mata hekofo nyina enso yesi nyankopon. Mata heko wa mo danso mata heko anasa afie nya mata heko na to. Ani chiremu. Oh wow, oni akosua wa ya de pa because said e okotoba bi e wo Pig Farm Newtown ni mamu bi e wo bi so was Spinters Road. Enti mo ba no my specific am nyankopon hia mpa ye chia afie nyafo nyina. Yo. Unim say uri makoko den agosua nso de wo ha adwen wa bi da ma we bi da ho wo yire nyasam keto wodi ni baabi akasa fi kokoro de pa wodi ba se fe me get me face suma mentia sister Joyce na ho ye de nyame adom na won so nyame adom boko na anopai de aduan ba na woni bi da na de nso na wonya wo bedi pa de amindi bi da yo kwafo ade Okwafo. Ano so ye den ne say insumnam etesa adwene be ne nam no ye fita ade na wo bodi no eno wonni bi da na de na wonya nso abedi na de na ye de o chance no abeto chance na to akire bongalat okwafo no de wo de mame am chance wo didi mu amemfa au na de hinsu na wonya wo bedi aduane be na wonni bi da wonya wo bedi minya nyuma na nyuma de nyanyam amaduan ya no na minya medi unya bia na ya ubedi ni na ya kope bidi kona kope ayi emenkan bi ni ana ba yire de ne kafa twetwa so ye chia so homfo nyina enso yo fish ni de kwafo fish yankasa de wo ewurefo nyina wom fish nso wodi yo baby ye friend elupre fish ye friend elupre ne bobre ne tse aeroplane njo ye ma me fa na elupre Kofi wa nyina wo honom Kofi wa mafi mani enti abusuan so betimi abaso na yese aduane ben na woni bi da de na waye wadwen se wonya obedi ana de na kosuare ka ho ye de wo chance no a wo so do honom a surprisingly obaka se mennu akokọ na but akokọ nim kwa na sa akokọ ne hu nso mu san kwa ne ma no be yare yes bibi betimi wow me wadanfo bi ondi kosuada kosua ye kosua ya ondi bi da onim di hu ekita ni sia na chese especially the anu gida no wa san de ache onimdi wenimu di sen kosua ya abere mu nyina besi ne oninti ama ne mma no a inherit sa ade no ne nkola ne mpen kosua enkura no empen kosua se de mo bre de mo ntimi amamu ane ne mu wie o em so bi aba homa no so di ni ba bia o ka se free no pay Ernest no ma se ababio ma me no ka kwafo bi ba kire man kwafo no eno no won siom ti se de o kana na no yan twira ho ya nwure ho otro wa hu ho ya tron ai ba na me do
yes, obi akono de yo do post no one month poison is another my favorite. So one. Ya ko hwehwe. Mo kwa hwewa na eja. Ma kwa chechire wo. Tanam na yi pa. Wow. Okupa na so di ya ben kwan ya. We ya Ernest so wonye o, Ernest woni suban. Woni nyame ntena wate. Woni say asama na make akokono. Nse wo kwa akurase a de wo mu besi aye aboa no se nam no mi akokono no onyi be ya asomodwe. Mi pa na minia na won say omo ya omo stimisina na omo ahote se chinchida. No de asane ahoma. Onwi bi da. Sister mempe. Onwe ya de to me chance nkra ye duane amini. Yeah. Wow. We dey na de nya more experience as ye world view abie pa ye dam ase Nyankopon hira mo nti se wantimi amaso de nya obi ne kuma ntwi ahoma no so ayashimon enso ka wutimi try kakra wo de fa ha na anye ya na ka wo de afa ha nso ne agozi ye die agise dan ye ho ba na ye ba madikan ka se segment no ya na dɔɔso wo so pam wonti ene akeka ni nyina boma agya ye de esom wo ma 89.7 FM ene na ka ye pese hu aduane a wonni bi da de we na wonya obedie ena de enso na agya wonni ho akora na oba na ya no na chansen no na ebenchen a obetam chansen na atu a kire ba bi kura because enya de a wo pe enya de a wo pe enti no na jese be dan ho aba ye ba ne aka bia nso ye de beto aso ama ye ba sisia Welcome to Thursday morning. Another night to for Shentla obofo na yenhwe se ye betena se na nkan ya na nkrofo pebi de atwu manum ada kuruwa yi na me se wo ka ho asem yi ya san akọ ababie mu ya se Nyankopon hira mo se wafidie no eda so ada max 89.7 FM na wo fa ya duru su di agya novella update se wa wani tria se novella se ne wie bi ya hye bi ase ebi so gusu tria mu anya asem keto akora enti akosia wa ready na sa wo de ye be famu a ene na chese no ano no ni amame nchia atiefo nyina agya ya run segment mu de afei na ade wafidie na to hwa no ma ha Max FM 89.7 and morning dew wo Max FM so na wo so awaso etie no na segment we novella update oyo obi a won hwe Max TV novellas ni bia ana empo wa hwe bi na won ti ase ene na tenase na mensew Max TV yes your novelist no double ai ye a woman's corn ya esi enra ya sign the fufuro crab a friend a white flower as a ensuring kakraka pa etire ena ye de brothers so aba eno so e sha se 9 PM ekosi 11 PM
na 6 o'clock enche ye be half sisters enti amanfo enta me kutu na de me be ka ho asem eye a woman's corn ya esi enra sese ye hu se woman's corn eye abrabo abema baako ya ema mienu atwa ne ho ahia obo baako eye empena na baako eye yire na empena nani be ye adia to the extent say no person wogi be ma no efiri wo yire ne nsam. In fact edru ba bia ma wogi be ma no empena no ye frɛ no Georgia Ferre ena okunu no nso so awotwe empena no ye frɛ no Jerome Fontabella edi a di frɛ no mpa eye wurom ena eyire no nso so ede Emma de Jesus ya no nso ye frɛ no Emma na ni nyina ne sɛ ababa wa Georgia ya osi nkete sɛ obedi wurom afri Emma nsam onya ye wurom maame ya ye frɛ no Margarita ne support Emma wotimeji wurom afri ne yire nsam na be ma ne call ya no hu se no oya ye mistake eyire de de yire eni nti no behwe na wasiesie ne mfom so ampa be ma ne de osie yoyo esiesie ne mfom so na sanse ababa wa Georgia esi nkete se obedi wurom afiri Emma nsam nti no oye de obeye bia Emma chese mfa nkomfa be man ababa wa Georgia ekobo abrante bi efre no eye Angelo Tuo ede hye be man ni nyina ne se ne be man aye na je so be ko na yire ho de aye ne se ayi ye beto obi de aye nto obi de ne nka nsuo nto kokko na de kan gogo be ko de nka kokko na se ye nyina ya sedwa pa ye beto me de aye nto de ene nka nsuo nto de na e mo fie aha nti oye na dwen se obeku Angelo na hye Rome no se da be de Rome kwakoto prison for life na cha sa abo mu mienu nyina nanso onyame a wampa asem boni nti ni nyina siye nanso omuhu no kore no ama asisi a no ye yi Rome efiri ase ho no mu a oye na dwen se oba beto na brabo so na wone ne yire abobra na yeyi na firi efi ase no utimu se Georgia ya oku eye Venice abrante yi a ye frɛ no Angelo ye hwehwɛ no edidi mu ama ye beche Georgia na nso nam se nani edene ene chese ni ntutira semunti no ye na dwene se be ya Emma pa ni kunu rom betena de ene nka gi se wawu enyi wodwane free prison ho eye se wo ba no aba beku Emma ne preko se de be ya ebebo rom no kra enti Georgia pae ena wobeto otuo se wodi beku Emma nanso enam se bone wo iwudi a ye chi wunti enra Georgia ye ya opese woku Emma no okokidnape no Emma ateti a wodi ni famu eni niam wodi ni famu nyina no at the end of the day no Emma etimeje ne ho Emma ni kunu rom ebefa no kofi a enkamfo nyina enra Georgia wie ye baaye enra wotika mu ena car no wode kopim tanka ena eja toni mu na before ansa na eja toni mu no enade bi fifiri efe ne se car ne so ebe wo no ewo ne car ne mu a na chese obese wawunsu na ni guso anche ena eja eto car woti mu a sesi a Georgia atwa na nanu mo nsiedu ai na ni wo no de ni mo werem na nye kra na nye ni wo ni mo werem ensamoni a Georgia di enyina no ya na nka yes Georgia wa ye bi atwa so ye de mpanifo so wa ye bi atwa so nka so wa ye bi ato aso wa ye bi atwa so wa ye bi atwa so wa ye bi atwa so ya won fi nyina no Georgia enra wo ji ni wuo enra na wie ye baaye na anika sam esa ya rehosam ne se na damfo brebo pa na yonko brebo a woni ne kwa nakra na ana ababa wa ye fe ne Selma yes Georgia se wa ye bi ye ne twa so wo se wonim na abegina mani mebo nto wa bra menwene ho me ka se na Georgia di to ya bo Selma na beti man say na damfo wo hwan wo no de opere ne nsankan ya wo fa ho bayi wo di to ya bo ababa wa ye beti ene de ene no ade hu se Selma so kire ne bobere yes si ewi a kire no ababa wo no se fe ne Selma wakodi apolisifoɔ akache a ne yonko Georgia de enam na dwembo ne ne nsamoni nti wahwere ne nkwa abrante ba akwa no waka omo ho so no nso hwere ne nkwa ewi a kire no na kire se eja kala bewula show ai enu ade ehu se kala na wu ena Jack ne nso so efe ne Broman no nso so aye Emma eni ni kunu no nso so wo mo nso so enya akwan etena asomdue mu eware ya omo san akora enyensen ya na kyese
akɔyɛ anigi sempa enti se nura want to me anhwe a woman's corner de course e woman's corner mu na nura na de ba wieye Georgia ya bo ne din aba nura de Georgia atoa nananom e wo nsia do ani wo no nso no kwasem ni na se yen kan se de o se ahomti o se ni ka o ni nyina nkamfu ano watimi atoa nananom e wo nsia do a ema ene ni kunu rom anya adaje aware asanye nse wo mo basidi achi amana ye fe yie pa na ba kon so ye yi ni 8 o'clock ye white flower no eno so fa abusua bi a ye frɛ wo mo Dante Cruz ono ene ne ba Lily Cruz ena wonum ekɔ krokitua bi a ye frɛ no Poblacion Adiante ni nyina ne sɛ ne Spanish pa o sɛ ne ye ma kana no petutu Poblacion Adiante ni nyina ne sɛ ya mo transfer afri Manila abasa krokitua mu sɛ wo medi ne dwuma sɛ attorney e wo sa kuro ni mu na kuro no a wo kɔ so no a ye Poblacion Adiante no esikafo bi wo hɔ no mu a wo mo enya di kuro no so na wono a na esan ye governor ena ne ba eye oba Emilia Adiante wo ye mayor na Emilia no wo kuru bi afrɛ ne Rahu na Rahu no be ma ne pe ma pa na enam se one ne papa mu wodi ewo krom honti no eye a be ma no kura akɔpɛ oba bi na se ohuan yi se so obeti ne kunu no wo ne no na wa fa ache ne wakɔkɔku oba no like I can kill everybody enam tumi omu wonti enti Adiante abusua no wo mo eba public nim anaso omo pa kuro nimu eye te se de omo like omo ho son ama anaso omo ho ni asem enso so ukọ wo mo pia mu a nsamoni a wo mo di no enya asem ketoa eni nti owura yere eye Dante Cruz eni omo ba Lily Cruz a omo ba eye Poblacion ho no mo no se wo be di no dwuma se attorney no wo bisa eye ne colleagues a ono omo ho se na aha sei me fan say ye law firm a nka e bia chamber we say no wo hwe eye fast e wo ha no mo a ye hu say e bia we ni we nya asem ye hwe ye nipa na wu enso si esi krom ha de aha da din na da na eye case we still a ye ntumi mbu aye na e wo ho no e dia na e kɔ so na tese niam bi nsisi so yie emma eye owura attorney eye Cruz no eninti obomodi aso ordinary to form na okwa adwuma wo baaye no na eye mayor no a ne papa ede Adiante na oye governor no ne kunu Rahu no akoto ahye ne yire so wo fi ankoko repi no eninti eni obomodi abro abrantie papa ena ode abufo ko mayor mu fie ho mu invite no ko ho ena okaka na esi de na wo kunu etin ba to me yire mo na e wo ya ye fie wa bra mo nso di bra mo won esese mo ntimi nya adwuma mo hote ene de owura yere Emilia Rahu e kire se opese one attorney Dante e ka no kokoam na kire se ensem no antimi ampie utimi se papa no na ne buafu yie pa attorney no esan se de Emilia ne kunu ni be ye no wa anye ni yie na utimi se nka o ma ni ska na waka na no atum se de be ya omudi mpa o monya no okrom ho no wo be bo ho ban enso attorney general yi ampene na o ma ni drink bi ma me ne hwe ya drink e fe ne se ensem na e kɔ no be ma no emfa ne tinge no drink no de ma ne sa poison wo e na wo poison be ma nti be ma na anuru fie e na ode ne ka akɔpem ye e no wuye na ansa na no wo bo modin afre ne yere se ne ho enhye da ensisi so yie enti be ma ne wuye no ne yere ya ye fe ne Kamia Cruz no ehun se no ewuo we de efiri mo honom na eba na akwa ese mo nso mo wotumi nti no enkwa ba bia mo na mra na ekita mo nti enkwa ba bia nti eja wo mo ba ye wo mo deda ba ma no a eye sa abusua Dante abusua Adiante abusua no ebe sra Kamia no wo se mo na makumi kuno mo nko eni de okeka na adwene kire wo mo yie pa na okeka na adwene yie no ehye abusua no e na wo no ekɔ fie saa ono nso wo mafa no ho o mabɔ no ho pɔ ena enra yehu se wo mo abopa ama be ma bia ba be repi Kamia ya ni kunu ekɔ na ne kira chinche ye no wo mo be repi no a
kyerɛ sɛ wɔn mo ba lily efiri abɔnten ba a wɔbɛtoo so ɛne deɛ ne ba ne maame ka kyerɛ ne ba lily sɛ onwane na nyɛ sɛ baabi adu no ɔmo ku maame na ɔmo bɛkyi akwaraa no nso so kuna ka ho nti akwaraa no nso so edwane yɛ ɛkɔbɔ apolisifoɔ amaneɛ nti ɔkɔbɔ apolisifoɔ amaneɛ ɔmo ɔbɔ ayɛ na kyerɛ sɛ amu no wɔn mo yɛ firi hɔ no wɔn akra bibi afiri hɔ no ba mogya ɛsɔsɔsɔ hɔ no mo a ɔmo mu baabi asesi ano ɔbaa no wafa ɛnam so ɛma akwaraa no edwane efiri ɛyɛ population hɔ no mo a wɔde nani ɛbɔ okuro foforɔ so na sɛsi akwaraa no akɔdi ɛyɛ obi nsɛm a nipa no ɛtete no yɛsisi no yɛhwɛ ɛnɛ sɛ ɛnteteyɛ no ɛbɛyɛ papa anaasɛ ɛbɛyɛ bɔne enti white flower ɛna ɛbɛhu kyale enti white flower no ɛnɛ episode 4 no ɛna yɛbɛhu sɛ akwaraa ne nteteyɛ mu no ɛbɛkɔ sɛe na ɛbɛyɛ ne sɛ ɔba bɛtake revenge anaasɛ ɔbɛtoa n'abrabɔ so ɛwɔ wild flower no enti ayi ɛno nso so de akɔsi ɛno no wow we de akɔsua yɛbɛdo ase papaapa enti sɛ bi a wonya starting hwɛ ya enka achi wonya late wonya starting hwɛ ya wonya late koraa wobɛtimi agya abamodea ene yen atoa so wo Max TV hono a enya asem keto akora ebusua Max 89.7 FM Max Morning Dew abana ma we kafra ma me fa ntoa so obi be pisa se time be anytime be na yeyi no sesi ade yede ba no eniu no ye be sha se no nsia 6 pm na ya pon 7 pm na yede 7 de no nso so atoa so a eno so ye bepon 8 na ye 8 no so atoa so white flower na sha se 8 na afa 8 ne ye pon 9 ye de we no so atoa so brothers eno so atoa so from 9 to 11 into no times aye yi ne times asesa kakra na nka ye sha se 7 but se sia ne ye be sha se 6 na ye de akwa kogu a ebo 8 na ye de brothers so atoa so 9 and into ye time no asesa kakra se sia na afefo nhwe na wonom enhye no so Ebusuya Max 89.7 FM Max Morning Dew no wasuguso a butie wunu se no wotwe bope na je say the People's Parliament no obi a ho yira no obi pese obeka bi obi pese obeche na dwen ane munti ene edi the People's Parliament eba abesomo na ansa na ebekwa kwaje nkrato kakra aba betoa so no ene the People's Parliament dwumadie ne yesi ebusa se traditional music enwuma ebo ni nkonka we santa bekwa yase ne ebo santa bekwa party ase engagement ase but titiru pa no akoye traditional music yesi ebusa se eyefa yenku ana evi se de amanfo etimi ebo twi ne trada ene wo ma fama se ba ne se bia wo bi ye ne de wo mo bakora se tites ne bo a wo mutimi je tites no ho ebegina wo mo bo konkronkronkron no ho ente na yebusa wo se traditional music no eyefo yenku a na wonu mo bo nso a bere ben na waso wonu mo ebo ya na wo mo twetwe amaso ya na wo mo hamadwen na ya na mo sua bibi e di free mu enti ye dan ye ho ba pese na ye de the People's Parliament na ato aso na ja wonso watimi abamu se wantimi ama street ni so because na homa no so ayehia we di ye People's Parliament na bia to mo say hey entu betimi aba abekeka wadwen ye ba na yaka bia nso ye de beto aso amamo ye ba sisia. Are you frustrated by late deliveries? When you're professional, no one install with AC and TV and the insurance kura. It sounds a deal kesi every Max buy abba. Better TVs, ACs, refrigerators, any washing machines, and one Max buy. Now enjoy free delivery and a professional installation within 24 hours, all within Accra and Tema at the comfort of your home. I send you out here now, absolutely free delivery and installation. Order online now at maxbuy.com.gh or visit selected Max Buy outlets to start shopping. In Shashaka Krawon. For more details, call us on 054 401 9552. Hello, Ebusian 4. Your friend Nana Dakwa Jesse, the host of the Max Sports Park, and Max FM 89.7. If you joada, Ekosi Fiada, about non-crew Kosi Dumia Nubeboa, program no air live on Max FM. Na nika semne se die ya system ebo non du ko se dumienu be boa program no esan live on Max TV ho ene bo rank of fireman so ya cover the major leagues around Europe, Bundesliga, the La Liga, the Premier League, Dutch Eredivisie ene de kika on afeso so ebo na kutukubon sem dia eno a
any Max TV, Max FM. Unim say Bukom Boxing Arena. The BIA Professional Boxing League. Ya the hun seminar ebeba Max Sports Park Jumedie no so. Afese so Ghana Premier League, the Women's Premier League, and the Division 1 League. Ya the statistics and all the details you want to know about the local football. And afimpo agudi ensema ekoso yemaemu. Your segment bit to say the predictor. Emu hwampa ya the matches beba ya be more odds. Now so what's me twabia dibi. Sounds so any of the big interviews and penifo kukudan omo kasa edimu ewo Ghana any wiase agudi ensem omo any omo atwetwe komo. Inti Shiame, minima bedwafo, efiti Joada, ekosi fiada, ewo Max FM and Max TV. Hey! Asante wapiemo! Adu wapiem! Ayate KGL Democracy Cup! Afi the second edition! Under the distinguished leadership of the Speaker of Parliament! Right Honorable Aban Sumani Kingsford Backbin! Yes, Sandia! Afi Diana Paso Live! Out the University of Ghana Stadium Legon! Friday, 5th September 2025! Naya Heart of Folk versus Great Olympics! Kamashi Dabi Papa! Wine winning! Yebe again to the 12 p.m. Nanika Samne said, the honorable parliamentarians near judiciary in the captain raise a bet Siano 3 p.m. Former Black Stars players be praised super popular. John Mensah, Ajiman Pedu, Aminu Dramani, Tata Todd Porte, Asatara, Asana 6 p.m. May match na Basso, Accra House of Folk, and Accra Great Olympics. Rate, Babia Betrapia 20 cities, Namon Via 200 cities. Raffle drones, Subekos, Utia, Ubenya Chediapi, the Max by Diakofi, Young Guest of Honor, I Justice for Buffalo Bonnie, Acting Chief Justice of the Republic of Ghana, and I am Special Guest of Honor, I am President of the Republic of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama, and Tianyasam Ketwa, not the legendary Amansi Bonat Bruce, Subamaya Tayanase, the KGL Democracy Cup, Kai, Sir Paso Friday, September 5, 2025, our University of Ghana Stadium, young partners, a World Bank, European Union, and Africa Development Bank, sponsors, the KGL Group, Bethel Logistics, Interplast, Ghana Gas, Talo Oil, GNPC, Post Energies, Ghana Exim Bank, Coil, Rush Energy Drink, Vena Mineral Water, GCB Bank, DVLA, SIC, Petroleum Hub Development Corporation, NHIS, NLA, Ghana Tourism Authority, ADP, Ghana Free Zones Authority, Max Buy, Bui Power Authority, Ghana Airport Company, Forestry Commission, NCA, NATMO, AMA, Engineers and Planners, Zoom Lion, SNIT, NYEA, Broadcast Partners, Max TV, Media General, Multimedia Group, Despite Media, Metro TV, Original FM, Channel 1 TV, City FM, and the KGL Democracy Cup. Come, let's celebrate Ghana's democracy through football. See you there. Hey, Max, and your facts. Oh, yeah, Max Morning Dew goes around the world with the streety vibes, entertainment. Oh, no. Max Morning Dew, 89.7. Welcome to Thursday morning.
Max Morning Dew ena wasugu so a wutie no na wose oman boa jo obeko menko wode menko nti afi na wode wafidi ato a menko nja yemfisa afi na People's Parliament dwumadie no yede ba be hyehyɛ so eno no ye omra hye badwam foforo kora ya bie wo Max 89.7 FM so wobeba beka wadwen nti menko ene yen entena na ansa kora na ye beboa na bibia etimi akoyie wa ha no me wasem kakra bi ka koso ya obi di ne message bi asem me asem no utimi se eya nyije sem baten hye nya ni jesem sa nipa ne se okọ enkran okan hyi ekodi ni dwa kakra enaja won ye wode kai ne koye na wode ne ka akọ wade ni dwa wie okoduru fi a enima beye se ebeburu empemu di 10,000 Ghana cedi ehye ne ka ne boot eno wasi mebe ko market mu ho no nye ma wei na me kotoe wutimu se obi na akoto ne niema ena ode ma kaya yi ena ono ne ka no wabie boot na to ho no nipa ne dia akohyem akoso ya nipa ne dia akohyem wose ba ebosom miensa ni woda wontumi na niema ne gu no so ono so se enye ne dia na waton onfa mra me nti wona wose wo sere se ebia na wakọ kan hia kodidwa onfa ne ma ne mra o uradi Yesu ono wana ne hu good Samaritan onfa ne ma ne mra o asem so me ebu Samaritan enti wode se wakọ kan hia kodidwa na se wode niema ma kae ya na se wonhu niema ne ba ebosom miensa ni a abedi ni ho utimu se niema no cosmetics kakra fra eni koton ya nipa na ikwa koton eni se chese akwa abedi wono ne kai mu no niema ne bo de wo se ebe bro 10,000 Ghana cedis woni okoton de nipa ne koton enti ebia na wakọ kan hia kodidwa na se eja wo niema ayira na wahwehwe abebo so miensan na wunya no so de no otwen abo so miensan da bi o se woni pa no wa bie bia wo so wakọ kan hyi wakọhwehwe kai ye no kro na kan si kakraka we ko hwehwe kai ye wo yi asem de na no fan ko FM o de ba hanta mu an kai ye kabade sam ke ye boa no kwasem ne kwasem miensan de sebra ko ni pa ko na adwen free so sika ni mu odu akwaso ya menkasa na adwen nya free so nti wadawroma uniema ayira wo kan hye bia wakodi wudwa awie na aja kayo ne dia kogu ba bi foforo wahwehwe nipa kora wo hu a wo ba ma sefem hanom anaja ye ne wo e de asisi ani na ja ya hwe se de be ya wo nsa be kan uniema no kan ye 5,000 na 2,000 bi kura ko de twa na no muspedede mimi kwa dam ka say ye de yedi ta hu o se niema wo ye yedi dia nkomfa mre o se niema wo pa ntino o de se wo ba ma sefem hana wo be kan na ya hwe na ja onsa ka niema se utim se nipa no niema na abegu wo no so ne ho ne ha no enkutimi so mu ne ka butu saa ti wadawroma na ja uti ye ne a ba bia wo Ghana hafa na ba bia no se wo niema yira ba ebosome miensa atwam a akwadi obi ho nipa no so wo hwe ni wura so miensa de kwa wado na ma bosome miensa ese wabwa ya wodi ana waye waya wodi tututu so wodi tututu ba bia wakodwanim akodi nkomo wo ho still la ne sanka nipa kwa niema so wo still la nipa de ya wo ya saman wo Koso ya obi abe wo hwetu obi asu obi abe get wa e friend habi ye ha obi na ha obi ye ha obi no ha obi nti we die wo die funny say missing but found goose missing but found goose na ja kokoje wa die bunya ba ma sefem ha na ye ne wasisi ani head mama kasa me mama me kan cosmetics nyama ti say obi aye calculation won and e na akara stay by plans strategic plans ba enti wadawroma strategy wadawroma ani bre sumuli na ja oniema ayira nko ade bi krampa ha for you know nipa no kra ni enkran region yi mu ebia o free region foforo na beto ye ne ade ade na east region won ba be didwa central for no mo no mutai e ba pa won ba be didwa papa na akosua ye topic ye se ye busa se traditional music enwom no enwom ankasa ne ye na ye hu se ndawurutani mbibita wo mu no eye fo ye nko ana on the wa musibo no na ama na akoye se ebo no wa yi enwom kama bi wa kura wutim se nyamesem se most of the times ye high life no no so ne ebo no wa yi ase bebe de wa musi compose no ene ne ma aya na mpempi no akwa ye se ye bo no wa yi aso so bo no mu a ensem ya ne mu ya
nti na ja said ye be ye ni said ye nso de ye de kai yaw nokwasem aha na asi asem nso nto wa wonte nnwomase wate ase asem nto wa wonte nnwomase ma me esa nnwomba ku bi oboye nanti nyame mfa unsie jojo wahe okay be but yes ya na abebo no ti the way me madwen no the way omusi composing no na ma mpempi no ye bono we nya no pay so de ni mu ayedem pa wo studio ha sei ya fie ni pa sei wo bi asara abusu ya bekwa kwetie Ghana fo adwen ye wi anyankopon ya dom e ma chese ye nsaka nana owuso echan brempon ai nana edi hin wo kyerɛkyerɛ oman amamre ne amane enti no ye bekwa ne nkyɛn ne akwaje na dwen kyerɛ na wo kyerɛ mu maye na fe ye biem ohunu sɛ eye dedede bi wo wasom eye obi awre hosem eye obi atete ana yase na wo se twase bɔ no yase ne nyina nso batimi aba abekyerɛ mu ti ye nkotie Ghana fo adwen mra tumi akwa so enti na yenya enye fo wiase nko a ebetumi akwa so enti na yenya bibinyom ewo asori bibinyom ma yeti ase se nuama ewo o life mu nuama ebetumi a shape you in this era yewom enti se bibinyom ekwa asori a enye se eya de bone eya de ya mama yenti enyom nuama na ewo mu no ansa na yebe na hia ansa na elebe jeje obi wona oti bibinyom wa asori dem o se eya wiase nyom ma yen classify nuama bi mu na yenye bone wo nuama bi mu anim nti me de meka se bibinyom yetumuto bibinyom ewo asori dem awoyo na ma ye hu se bibinyom e shape nipa na sa time no sa gospel no kura na sa time enye to ma kire se na bibinyom na yeto asori na mba na se sia afi bibinyom a asofo be mo se bibinyom enye maami papa a wo asori yeto bibinyom a tie nyom no nuema na e kan kire wo no e kan kra na e wo mu no enu na obe hu se ye papa enye bo ni o be hu nti me de bibinyom na yebetuma ato asori dem yebetuma ato wiase se na ebe ya ube hu se na obegbo obra afa oho a eye atemdidie nyum sese de ebo no eye atemdidie onye obi enya kasasa ube hu se otusa enyum no edi bona kutia na nka ese nyamesu ni ube yesa enti nyamenyum de bebre oho a ye wiase nyum bet ya fa ne se eye ene de aka se omo dress enu de ye totally wrong enu de omo ehye no omo bo e de pesca na se omo bo de yinyame aye ana se omo bo se ne be ya nipa da se ne benya adwen sachra akọ nyankopọ ho ana se je traditional music near yasinko a se wo ye party pra ana se wedding adoring bia wutimi invite na on aba be display ama also crop obi ani age ntinye yi nko na yebo I saw them no it depends obi wo ha say why invite on there but I saw them there me share them we say ye share that bo sa traditional music I say adoring wedding all those activities in there obi to I invite on abo Obama ye culture ye amamre na ye India and so first crap ukwa yasi na ukwa so na ukwa yasi na ukosa yes ye ade na wakwa akosa and so no na ye amamre nya posum obi o ha ye yasi no so nti se obobo na yase nkwa no wankwa yase ho a onte nti wo ball ba fufuru a okọ ho a obeti asete traditional music to me no if you say nye yase nkwa na ebo no bi kasa na fi no e kasa no na e be fa say traditional music tum say e say kasa na so se no metu abod ba bia nti e say ye kasa a se bi o nyansa wo
ɛyɛ afutu ne nyansa na metumi kakra metumi yo deɛ ɛka ne sɛ ɛnwom te sɛ deɛ lumba ɛɛbɔ sei no bebree efutu mu but yɛ Ghana ha deɛ sɛ wokɔbɔ nnwom wɔ esisi a wɔ asɔre dɛm a ɔmo sie yɛ wiase nnwom but wohwɛ asɔre nnwom bebree wɔ hɔ a wohwɛ a wobɛhu sɛ ewiase nyama wɔ mu but the way ɔmo policy ne nti ama ɔmo fa ne sɛ ɛyɛ asɔre nnwom but asɔre nnwom bebree wɔ hɔ a ɛyɛ wiase nnwom wiase for example like locking the bay any other women no nnwom bebree wɔ hɔ a ɛyɛ nyame nnwom but because of tone na all the to any instruments na all send all born into ama hu ni say e wiase nyom beti anka say nyama ndi anka nye wiase nyom because my advice nyame semisu e ade a omu di my advice omu di encourage ye say na be ye a say insofie bi mu anase say insofie bi tu a otumi fa saa we enwom we so e di encourage yourself say na be ye a the opeso ye no obetumi ayɛ ayɛ nti meso kakra mi wɔ fa enwom na titifo no boye no kakra mi wɔ fa ho no Ebusuya Max 89.7 FM Max Morning Dew no asogusu awutie no. Up to now so afidie ne da 89.7 FM ayese da wase woni ye duedue mu a. Say yeduru wodie no so the People's Parliament no so. Na wutie said ye Ghana for binom adi nkan aka na. Say eye traditional music say ye bibinwom no. Nwom no ne nsam ewo mu no ene betimi a kire wo say eye yie die anasa ya asore de na meni wo ka say ubowura asore bebrebe mu a yenni saa ayi no mo de bobo saa traditional music ni bi wo ho agye say ubehu bi agye say yes nti na yebusa wo say fo yes nko ana anase fo baby foforo na yes kura no betimi akobo saa ayi makeja senyum ya no ye obetimi akobo wo honom na hono so mpanifo omotia konwa so ne ade no mba filisen dina I had say a twafa traditional music yankasa ya bibinwom a enkaja yankasa ya dia no adenti ene ne bia ye bo wa yase ayenti ne ye bo ya na agosia so tini na Ghana fo no chechire mu no ayi papa ba ko a na o kasa o se aka ne no kura no anka sori abibinwum pa na nka wono mo bo enso ene yi ko bo ho ko be kasa asori de em so mo kom wo asori ho say ti se ye nuanom awoyo asori no a aya na mpempi no obehu se o mo bo ma ni nyina ka ho no no mo kire se no mum na nka ye ya mamre ye die enso ene ye na Bible ni modernization ni na sifo ni ntino na akoma se ko be se gospel songs no aye be but papa wa so ka say wasi ni bo onum kra na high life die ya na o ma meje no o ma coin na ye ni bibisa na chese akwa ye gospel nka nya bone te se bibi te se reggae enwum sei reggae enwum o ken sempa to bia otum se quotation wani tua ya ga ni komi ena nipa kro de eto nwum yi enso akwa ye reggae ntino wontimi mo wa asore ntino na chese ye nkwa homa no so ye nkwa homa no so na ye ni nana owusu echa brempon na Ghana ha de ne obia de nimu no ene abedum Ghana na anu ada wo se asem kase eto no a wonya yie mienu ka boss wo na nya asem keto ne ho kire ne papa ai enso watimi akura ne mudiem watimi akura ne mudiem aba ene en ba be twetwe topic yi hu nkomode a
Ni yakasa na ya dawa semu akwa abade ba Max 89.7 FM so. Na do so hema na wumpo mo te say so monitie na me ato me ye pa. Bibia ya kama de na no ayi ekosi sen. Kame ato me on pa. Do prebe na te chichiri wa chi. Enti ka eta kama ko bi dom. Me kame tira wo tie fo pebi mo nyina mo pa ya ka mati. Agoso ya de na o tie pa ko no. Ya me tie pa ko na na ye kama. Ya de nyame ase. Abedum Ghana nso da Ghana fo ase agoso ade na ye ka kire ye papa ne ye nana ye dana si bebre pa nana abedum Ghana nyame enshira no papa na anopai de beje wadwen kire kakra bi na ne ne epese ehunu se e Ghana ha no ye wo yankasa ye bibinwum nanso empempi no betie bibinwum yi bia na bia sebiota frache obi ne wato nana mo onse do se ye wo hin bi eye se eye obrimpon bi eye ana se normal eye ya ansa na wate ya bibinwum ente ne ye besi ye busa o se bibinwum no eye fo eye ase ne ye kasa bibinwum nkura eye de baade yo me dia ba meda meta akoso ama ya tie fo pedi se botaye ama ti bi de to ne se de ayira no de agina sabamu no ombekwa akofa aba no kwasem de sankofa nso ye nti na se nyina ye bomu chido na ye boa ma de na nanom pebre peto ho no se de to dwum se ne asase ni eya abode de ma ye no ye be san akofa sa ya asase no so nipa no e de aba maame ye kasa oman a eya asase tam enipa etiso ena nimde a omo wo enti nyankopon anyamfu so de ye betena bibire mu ha no ma ye nananom nimde na enipa a ye wo so no ye de kire ye man abibinwum ni nyina ne se ye kasa dwum kura adwum ye kwan e fa so kasa etire nipa titiru ye kra na otie mu no awaso enipa de aduane mienu ye dia kwa ye yem ne de okra no bedie na okra no odi asem no so ye fa ne kasem kasa so etimi dada ni e ma ne ye kwan ho do pi so se ye yi kasa ne bi ne anwunu a se ya fra na nwensem kasa no so etimi yi bi ne aboa no ne afre ne mebuo eni yi kasa ne bia ne de nsankuo ene na wuta aka ho ne afre ne dwom na eye kwan eye medium communication e kwan e fa so bo amane enti de wo free eyi ase de ya wo kan ye ya se ebi free mu a areho aba obi wo ha wo te wa no a wontumi kura nsu ne mo nsem wa ye kan ye de sai dwom no ana ye de ahyehyɛ dwom no e kanya ne kra na otiri mu anu sa areho aba na nisuo no ewro no saa ise asam hye ododo a ebi ko etima oni suo te ko de edi hobiem esan so boa amma yene yete wona boye kokko adwum na yesa na yie na se no e boye kokko am yedu kan ne ye ni sofo a obepriti ayi ase enti dwum no na eskasa kire yese bo bre yie sususupa manso nya aduane unu ya wu ya wantimi ama yie ase firi manso o to da sani ntimi abete ho no se me obi firi manso a adwum na bete na yie na se no de kwa me kwasa kira magede obi ampriti nkire me adwum no a odwum na ma me kra na aduane yedi enti ye no ya brabo ene ya de ye no ekwan nyankopon faso ene ye kasa ana ye kasa e kira foforo no ene adwum no a ye to no eti eyi ase dwum no ye anwum no ye na se ye siti no fa ye kasa nyamesam a ene de yi e asem a ebo ma obi abrabo sesa na otimi tumpon kwa animu na oni afoforo ntam ye kama na odwene daache na obo bore obo ade na japade wode maye no obo ho ban edi so obi to dwom na dwom no nyina fasa ne ma nyina ho a na de ko wie ne se sai ni panyame asam kro na no woka na onam kwa wodo bi so na ode kasa asam wow enti ayi ase dwom na ye to no na ye so to no de eye preaching ana se asanka ena nam dwom to so a odumtofo na sai anwum no nti dwom no ye hyehye ye sai kasa ye sai anwum a se ye fansam na boa no ye timi ya hyehye na esisi so ye kasa dwom no erame esisi so se afu ye ho asam ne ye ka ye kan sam a ebe mo ye hunu kwan fa so ye kua sa abrabo bi ho asam ne anso a
yɛfa abrabɔ no nso emu nsɛm na yɛde aka enti maame adwum deɛ ɛnyɛ biribiara akwa sɛdeɛ anwe nsɛm nyɛ biribiara akwa no adwum ɛyɛ kasa mu nsɛm ɛne yɛde nsɛnkuo ne nawuta aka ho a yɛde anwene na je se na ye wabie ya adwuma no pɛ na me pɛ sɛ me busa ka ho ne sɛ abibenwum no ɛyɛ nyame asɛm ɛyɛ yɛ kra asɛm ɛyɛ nsɛm a yɛ kakyekye yɛ wurɛ ɛte sɛ deɛ wo preach na adɛnti ne yɛ mmɔ no wasɔ dɛm na ayi asenko a yɛwɔ mu nie nyamesom ayɛ kristosom no ɛnyɛ bɔne na mpanin sɛ wobu sumaa sumawa a wo nsɛm bi kura obi yɛ ma wo abisa yɛne yɛbu yɛ sumaa ne sumawa ahoɔden nyame de ma yɛbu ne sumawa enti sɛ wotoo de atwene na akɔfo bi deɛ sɛ no nko ana yɛ a ɛna de asɛm bɛbrɛ wɔ meka fa fidie so sɛ Ghana obi aka sɛ yɛnya fa ahodi a memesi ne tom si yɛni fa ahodie na buroni ne apam no yɛpam buroni yɛni fa ahodie firi sɛ yɛn nuanom a wɔgyae wɔ hɔ no a wɔn nso kɔsua buroni nim deɛ no sɛdeɛ yɛn nyina sua bie no wɔn mo ne yɛ a wɔyɛ no te sɛdeɛ na buroni ne wɔ hɔ no a enti sɛ nana tabi bɔ ɔnwom bi nansɛn wɔsɛ abrante wɔ abɛsi soɔ sɛdeɛ abrabɔ no na ebi akɔn nso mabusua yɛ sɛdeɛ yɛn hunu yɛ no ama me da so mɛkɔ saa adwom no emu nsɛm no ka kyerɛ wo sɛ obi wɔ abusua mu ha sɛ sɛ ɔyɛ biribi abusua mo mmoa no na daakye ɔbɛboa abusua nti obi to saa anwura ne bɔne a wayɛ ne sɛ bɔne biara nim Lucky Dube anim ɔbɔɔyɛ no Lucky Dube anim ɔbɔɔyɛ no ɛberɛ ne hɔ nti ɛfiri tire kɔ katire no ne nyinaa yɛ nyamenwom ɛti mpɛsɛmpɛsɛ ɛgu no tiri soɔ anaasɛ instruments ɔde bɔɔyɛ no enti a maa me meka de wɔkɔ wura sɛ akɔduru sɛ wokɔ roman so na baayɛ no ɛna wokɔ roman so no mu a ɔmo wɔ kete a ɔmo bɔ no wɔ asɔɔ dɛm eti nipa yɛ mmiɛnni na hɔ kwasɛm papa bi minka sɛ mu nka ho papa bi ɔyɛ sɔfo pani ɛna lumba nwom ɛnsɛ sɛ manyima de dede osɛdeɛ yi ɛna wɔbɔ na ɔte wɔɔ so na ɔde na ɛbɔ hɔ anti obi bɛtena sɛ na sɔfo mu so nwom ɔyɛ me dɛ ɔsɛ nya nwom no abiiti no wanya biiti kama sɛ na wode bɔ nwomfo enti adwum no a yɛbɔ no menka mmoa mensamaraze adeɛ wei mi yɛnhwɛ na obi hu sɛ yɛbɔ nwom a ɔhwɛ saa nneɛma wei no a mebɛbobɔ so yi a obɛhu sɛ adwum no ɛyɛ nyamenwom anaa ɛnyɛ nyamenwom ɛbɛboa nipa no na ɛmmoa ɛnwom no ɛboa ɛma bɔne bɛka sɛ yibɔku yɛ feelings ɛboa ma ɛka yɛn ɛma yɛatenka ɛba soro na asɛ yɛ emotions ɔsɛ adwum tumi ka obi yɛkasa asafo nwom a sɛ ɛko si ne yɛse ɔma ɔmo kɔsa no yɛto dwom no a yɛnim koo yɛnim dwane o no ɛhyɛ ɔkra no ne sunsun na tiw mu den sɛ mɛko agye me man eti adwum no boa ma nipa no ɛkra na hoɔden no ɛpagya ɛkɔ soro ɛhyɛ nipa den ɛna ɛde nkuranhyɛ ba dwom den na ɛsɛ yadeɛ sɛ asɔre dwom no a yɛto ɛsɛ sɛ ɛkɔ asɔre dɛm asɔfo tumi yɛto dwom saa na ɛmpawa yɛ soul ne yɛ spirit no yɛwie a ne wɔpirikyi saa nso na sɛnka yɛbɛtumi de amammerɛ ne amane yɛ adwuma yi a kɛse yɛto yɛbɛdi dwom no ɛno yɛ ɛtwe ahohom nananom ɔsoma wɔbɛɛ ye nana wadawuru ma wo wedi ya misra obebi ya mise wujina ne ahoma ne twitwitwi kaka na wasema wo kan ɛyɛ de pa tika wo position ho kakra bi ma yɛn a na kagye ya to aso maame we no emu a ho kakra emu da ho clear na me ka sɛ adwom aboa ama yɛgidie gyina enti yɛgidie yɛ wo yɛ mu sa bibiman no si yɛbɛtumi ya akɔfa yɛdwom dadaa na ne yɛwɔ no twena na mpadu dwom ɔbɛbɔɔyɛ wode wotie na mpadu dwom a wotumi hunu sɛ ɔfa nneɛma a tete ne yɛwɔ no wɔde ahyehyɛ dwom nti wotie a wohunu baabi a wofire ne baabi a wokorɔ adwom no ahodoɔ no bi yɛ mmerɛ ne ɛmanneɛ na sɛ yɛbɛkɔ akɔkan ne nkrataa mu no buroni ma yɛ ne yɛni krataa a yɛtwerɛ yɛnsɛm no nyinaa ne ɛnam dwom toɔ so ɛna ne boa nneɛma no no ɛde ɛgu hɔ na ɛba waka akyerɛ yɛ sɛ ɛfa su a na mpɔnkɔ nso tumi fa so sɛ adwom tumi bubu saa Jericho afasuo no a
adwum ekuta tumi wa nyumu tumi ewo nyumu panana to asoma me wo de to aso na wo wi me de ba adentina ya bodwum wo ayase a obitimi suan no yes aw sasa ya na nyumu no kanipa no akoma na asa ama na wure kora wo dwen ono na chi na nimu a na je za nyumu no kasa ma no eti mas tv dia sha ase no se brese mu no kam yen san to aso ni yen hye adwumtufo kunan si ye man musu adwumtufo no mo fa ya mamre ne aman le beboa ma ye ato aguo no ya san akofa na ya na wo de FM na ka ho FM no ya na wo de aka ho nye TV no kwa Mas FM ye tie fo fa bia mo he o Facebook ne ahodo no ye sre se enka ye beboa ma ye ma ne ye nananom no se dwuma mo to se adwuma no America do baby no hip life and ye ne ye boy highlight and no mo de hip life buy na America for kwan mo fa so mbo mo bra se do mama mre no mama ne tie no ebuo ne ani bia ye ni ho no and do baby ye hip life no ye highlight e se be na hip life afo no hip hop and no one no mo de samba basa no ye mu a afred ye kasa ye bedwum ade yes adwum bi kasa enti adwum e wotumi adwum wotumi kese panana we de yesre wo ye kasa abibinwum no na ye pese ye hu instrument ahodo ya wonum ka bomu a etimi boama abibinwum no timi chese hu de wi ameka no aduro timi komu a wankasa wote etimi boawo ema wo sachira wa brabo ana sa etimi ma okwo wani mu abrabo mu de edi kan no anse ne obi e fena tenteben ye twa mpampuro ne tutumu ntokuro ena na mo date eduru ayie si ayi a ne ye boy de nsa broni woni de nanso broni maaye no na ye de mpampuro eye de no etie no ye de mfama ehu de ne bia pamu akakasa e pese ye ka no ye hwantwene ye wo no nso a ye kase ye wo bebi ye fe no ayan be mebuo na ye buo ebi wo aye fe ayan be ye de twene ne busa abe no enti eno no sa abe no ye mu no abontene ko bu na himfi amane nanso ayan fo na ade fo no mo de twene bo no de o mo de twene ti busa abe na fa ya na edi tanana mo fo na sanso e kasa mo makutia yenti twene ye de bo yan twene na ye bo no te se ya tumpan ene entwene ahodo kan tumpan no ho no eno nyina ka adwom ye de hese ye tete ene adom no no wa ba twene no ya nto dwom bia nanso odasani te asade akire no ebi mu twene ene ena ye wo bia na fa ne densuo mu ene kura wo ho ye de kura tuani se de be ma no beat ene sound adwom na akasa de eye ensam no ena eba na mum akade ye boa no kura akase udi butu nsuo mu a na ye de ma emu oha bi buratire ye na fa ne densuo mu eno eba emma adwom no eye enema eboa ema adwom no gina eti saa ne men ena nananom wo enye bone se broni de dweta ne niema aba culture is dynamic the dynamism say enyi free papam ekọ papam enti saa niema broni de aba no ye betumi de akaya de yenwa ye de na mena ye eti bibia ensi ho kwan bibia ensi ho kwan nana owusu echam brempon nana akosu ya peso de bibi kakraka ho akosu ya woni nana fansisi ene na yene ne mfen kokora na wasemu de den komo no so aye kama pa nana we de na me bisa se nkasaye mu no kire se enwom no eye west ye yi bi ni ade aye anwensem ni ye yi bi ni ade aye nwom ni ye yi bi ni ade aye preaching ni ade na aka ne tete no na preaching ni hono mu a ye be preaching ni ade ni nti atesa anwom we nyina na traditional music ya ye tribute to aye nko ade yi nana unyi ni se enam se de nwom no na husuo sitie eni se de nwom no mu west sitie nti ena mpempi ye bo na yi ase a ya ye mpese ye be bo na so da mu ma me da se pa na wasem bi sei na de wo mu ni emme ya ehihia no won se kan ni enye crusade ye nye bayi forum hodo bia enti ba bia ye sia pa no ye edu se yi a na nipa e ba wi ase a
yakwantuo miɛnsa no sɛ yɛwo foforɔ a ɛbɛ a yɛwo no wonya na wɔhwe a yɛfrɛ busua no nyinaa sɛ yɛmɛhyia na yɛnye wo ntom yɛma wo din saa na sɛ ɛduru baabi na akɔware nso a yɛfrɛ busua no nyinaa sɛ yɛmɛhyia wokɔbɔ abusua foforɔ abɛka yɛ ho deɛ ɛtwa toɔ yɛ owuo na owuo no duru wɔn so a yɛntumi nkɔsie wo saa bra yɛmfrɛ busua no nyinaa na no so frɛ dɔm nyinaa sɛ mmra enti ɛhɔ no deɛ ma yɛbɔ no hɔ dodoɔ no yɛ sɛ ɛhɔ na dɔm no nyinaa ahyia saa mmerɛ no nso nnipa sɛ awerɛhoɔ ba a na wakɔma aboto kakra enti yɛtuufoɔ a wobɛtie enti ɛyɛ berɛ a nnipa yɛtuufoɔ amahunu sɛ abrabɔ no a yɛbɔ no sɛ yɛbɛkɔ abrabɔ no nso ɛwɔ awieeɛ enti hɔ no ɔkra no abrɛ no ho aseɛ no nti no wobɛtumi anya asɛgye de aba wode ɛhɛ sɛ sɛ asɔfoɔ kura pirikyi ayi ase a ɛnam sɛ nnipa no a wɔwɔ no hu no nti no asɛm no kaa sɛ to akoma so paa ayɛ sɛ wakɔ excursion wɔ mɔkyere anaasɛ bi a kwalebu anaa kɔmpanɔkye wokɔ ba ada no ɛgyinagyina w'ani so hunu ayarefoɔ a wɔwɔ ne wei no a yɛka asɛm sɛ wawotie enti hɔ no deɛ yɛbɔ no hɔ a ne kwan so ano no ɛboa ma yɛhunu deɛ ɛsɛ yɛ na ne bio no ɛsɛ nka yɛfiafiem ɛne yɛborɔ no so no yɛsan so bɔ saa adwom no na nka ɛma yɛhunu sɛ ɛnyɛ ayi ase nko a ne yɛbɔ no na mmom asɛm no ɛwɔ mu no ɛyɛ daadaa asetena mu abrabɔ ɛho asɛm no yɛreka nti berɛ so sɛ mass radio ɛne tv mo sɛ amammerɛ gyina baabi ɛsɛ gyina no yɛnhyɛ aseɛ sɛ saa adwom no ɛberɛ ɛbɛbɔ ne yɛkyerɛkyerɛ mu nkakra nkakra ne yɛde toto abrabɔ ho na ɛbɛboa ama yɛhunu sɛ adwom no ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa na asɛm a mu ɔduro ɛne yɛde tu yɛn ho fo nana owusu brempɔn yɛda ase bebree paa nyame ɛnhyira nana wedi yɛfa yɛ fidi kɛseɛ so aka sɛ nyankopɔn ɛnhyira wo paa nɔpɛ yi wama yɛhu nneɛma wama yɛhu nneɛ ɛkɔ so paa ɛnsɛm no bi wɔ ɔka koraa kyɛ sɛ mate danso bi a menhyɛ da nya mu nkyerɛ mu saa nti waba bɛboa yɛ paa yɛfa saa akɔnya yi so na gya yɛkyia kuro na yɛdɛn bogobi anaa bogobiri me kurom wɔboa ase bogobiri daabi mefiri adɛnsɛ kwabere adɛnsɛ nokwasɛm ɛhɔ ɛna mefiri na ɔboa ase bogobiri nɛ ɛhɔ no sɛ dwumadie de nipa kɔduru baabi a obi wɔ hɔ hunu sɛ ɔnam baabi ofiri sɛ hɔ na afiri nti sɛ obi mpa wo na manifoɔ bi ka so asɛm asɛm hu ne ha susu sɛ hɔ na ofiri nana owu so akyɛw brempɔn ɛdi a ghanafoɔ de nim no a ɛne ɛwo kaa yɛbɛkae no paa ɛne abɛdom ghana ampa ma wodiɛ no kwasɛm sɛ nana woboa ghana wodom yɛn paa na yɛmmerɛ no ntim yɛbɛgya wɔ hanom medi kan ka sɛ yɛbɛhyɛ adaa ma waba studio anaasɛ bɛaba record because wohu hia ɔman kronkron ghana papaapa yɛ a wabɛboa yɛn ɛmeyate anwum no sɛ ɛnyɛ sɛ yɛyie nko a na anwum no ankasa no honhom wɔ m tumi wɔ m ɛsa yarewa paa nti na asɔfoɔ tumi ayi so a wie a bɔ mpa yɛ ma ɔsɛ sɔfoɔ na metie yɛ meya nso metie anwum a wobɔ mpa yɛ ka ho no me ho atumi atɔ m papaapa yɛ a ɛnya asɛm ketewa ɛna sɛ woyɛ obi nso a asɛm nyɛ wɔ awerɛhɔ asɛm nyɛ wɔ yɛ a wote saa yɛ traditional nnwom yi bi a especially yɛyi ase na nipa ne da hɔ a woni suo hyɛ hɛ ne ha ɛbɛpie nti ɛnwom deɛ ɛdi dwuma bebree ɛma yɛn nti yɛda wase nyankopɔn ɛnhyira wo yɛbɛsan ba wo nkyɛn biom abɛgye wadwen meda mo ase na mehyɛ mass radio atiefoɔ ne facebook ahwɛfoɔ bɔ fɛ sɛ ɛberɛ bi a mbɛfrɛ me no mɛba no adesua hɔ no yɛn nyinaa bɛkyɛ nimdeɛ na yɛsua deɛ wow na nyankopɔn ɛnhyira wo yɛda wase papaapa wow akosua ne de yɛsua deɛ pa ne de yɛ ba for free consultation asɛm a nana kan yɛ me de obu baby o say ubu usuman sumankwa a obi amma wo ha bisa na kyerɛ sɛ wankasa wan cherish ne ɛwowɔ obi anu obi cherish ama no kwasɛm sɛtiefoɔ Max 89.7 FM Max Morning Dew ɛna wasugu so a wutie nti nana akasa wie deɛ sɛ wonum sɛ do 10 sɛdeɛ anɔpa moma line so yɛ hyehyɛhyɛ ebinom bɔwura mu a na wɔn ma na wɔn send message no wei deɛ madama monyɛ no baako mmienu mmiɛnsa ni line so ɛyɛ
055-159-8321 and 0550-055-522. Ubetimi nso afrɛ yɛn 0579-300-025 na agya nana abɛkasa wɔn nso wo se deɛn wɔn nso deɛn ɛna wɔkyerɛ wodi ne baabi a wɔkasa firi anɔpa yi. Good morning, sɛ maakye na wo ho yɛ deɛ divine selection. Divine selection account. Na no pay die na yebusa sɛ nnwom ankasa no sɛ ba na bibi nnwom a ɛyɛ fa yi asenko a sɛ wotie ya wotim sɛ na na kyerɛkyerɛ mu bebree na wo nso wodie ne sen. You see the great me face da command me be mo pa. Wow. Me be pa. Wow. Me pacho me da se ina Awurade inshira nana. Ose enyamo anka yenim say ho ni bi kra mpo wo baby sa ni krom mo for penemi say omunimu no nti Awurade inshira mo. Ni ameka ne ne eya se indum enye se eya se indum nko a. Indum eye yes se na mudi kan ekasa indum wo no ma o ti kra na o wa dwendwen bi kra don say na eko ana ade atọ ni kra na o tie kra bon say ndem we die ema ma akoma atomiem o se na David wo honhom bone nti ni sa ne honhom no so honhom no e ka ne ho a ade se David bebo senku no tundom ema no nti ndom die nyema bi ima ye Christopher unim nyame fi say which say kodwen twindom say amache de in the late that the lumba so won dum no enye gospel kwa na said metimi aka say ese yebo wa tori den ndom de eyema obia erekitse kwasa yeda wase papa da kumanfo yenye mudeni yeda mose se de bia mo fidie no eda ha se nyankopon ehwa mu nyina agosu ya wati ne onua be ma enso esie ai wonu de otum so de afa bible lie wose honhom a ne si so a ema na ni ye krakrakrakra odi ni ma bia kasa firi abada atari wafata we de woba no mienu agosu ya wonipa na etua so no wafata na ho ye de ya sansom akwa ababiem na abedum Ghana abekasa na ne nsem okan enyina me ye sure say esansa wotika mu nti wo de watie ni nyina wonso wanu ye enesen wada woroma I did the kind of about the matter for the and the second one also common one of my baby so they are going to ofata mo nyankopon enhyiraw yeda wase udi ni baby akasa frɛ no pay wobetimi afrɛ aba so 05 wow we dey wo be wo fidie na watwe ho kakra mayen why watwe ho kakra amayen na ja yenso yetimi ate wonka na ye hunye eko udi ni baby a wokasa free anopai Max 89.7 FM the People's Parliament abedrum Ghana beka safa yenwum ho na wo so sesen Bobby dan suma fo nyina ho ye de na me adom na no pay de wadwen kyerɛ ne sen ye mo na yi asenko a even nyame asem kyerɛ nyankopɔn na akapa ɔte no ɔno ndoma na ɛne bibia ɛna ne di na yɛ ɛda na se ɛbɛtintin na ne bibia even abɔfo no tukra yɛ se depending on mobile it's music ndom de ni kɛseɛ paa ɛsɛ ɛbɔ de pɛdia na nkasa nyeboa ni pedua no wow dan suma fo nyina so nyankopɔn enhwam yɛde ma se papa
Ebusia Max 89.7 FM Max Morning Dew so no asogu so a wutie no. The People's Parliament abedum Ghana bekasa wose Ghana nwum no ene abibi nwum no eduro wom onso wose den. Good morning. Morning, now we the same. Now, I say free here no pay. But James, you don't have any James, my metro mura within within numuna tigale no diamete. Ah, is it James Azure? You don't have any asugare. Yo, asugare, yo. Now, free here no pay. Adenta do the wala. Mo adenta for nyina ye chechi mo ho ye de. Okay. So that's how I was concerned about the home say. Mama, ya tinga na dia sipandi ya ntika. Ana ya ntika Nyame enhyira won so pa. Ye da wasese wanya daje abaso abeche wadwen wo so betimi abaso na wabekeka wadwen se Ghana nwum abibi nwum enwum a ya hyeda no atoto ache ne Ghana ha na ye vo yi asempo ana ye wudin ba bia ka se free. Mpacho mini aba me mwati. Bejo so be mena. Mediani Great Banasco Sunyana branch. Ni akwasu ya woni pa na otue mu ha se no. Banasco. Oh, and Rama Antimia Banka coin. And I said, I can't so did you my for baby. Or be a shop of Fran or Korean, some ketwa. Okay. Me tell no take when you Great Banasco. Now, yeah, bis has say. As I say, a boy and you me away, yes, a traditional song, a yes and quani a bono. Nana, young Fangura, young sorry, Muna dear Tina, Sassy and Fangura, sorry. And you can't do grandson of some. And you do a report the sense. Okobona son de ma. Because Yango for the need a coyanco fee. Now Yakobo is 2 hours from you ever. When you're by baby. And you pay Numa out the cow, and Numa all say, Time you are a woman, for better, you know, Bia, Numa, as it say a mono. Auntie, you're born, and a bonum, means that we say, Obedu club, and as a sport group. Now you're born, I'm a young gospel, means that we don't know. And also, I want you my ball. Breno na betchire ni ba bi kro no na betchire. Yes. Away. Kitanete. Yeah, that's a Great Banasco just sunyane fo ne abisimfo nyina. Obi abetonka. So bia ebete wonka. Wa kan so ye no kra because I feel say baby ane bra say ye kasa ye communicate and I said ye abedum Ghana chire mo no. Yes. Enwum ye kasa. Nti biribia ni baabia o se won kasa asem kro no nti o ka ye de ani gye ne konyame fie na wontimi nkobo me nkoma busua de ewo mpa ho. Yeah, na gozo ya won mo mko club social media wonti say ya wo bonwum no fe wo mo bra na fe mo de atutum. And I need a million because you say I'm the be a jamashe. Don't be jamashe no crowd. Put him on. Yeah, why anymore? I put me Yababa. Yeah. I was here. Mass 89.7 FM Sunia would didn't baby I guess free. No, very mammy because I feel better. Hey, better for na mo ya dear. Oh yeah, me na me friend first one. Wo de foforo ka ho wa hu. To asomai. Yes, I'm saying, enyum no etufu. Na enyum do ma especially high life na ni. E do ma abawo. Nti wo ti ko kra na ora ho. Na wo drive wo kra na wo tie sanyum na etumi ma wo kwanche. Ana wo te kam na wo tu kwa na ye bonwum bi na dia na wo ko baby wo ra ho a. Sanyum no tuma ai ya sensen are wo ni eba fom. Ye wonwum bi so a ye bo a na wo ra ho. Adia wa ka wa sembi. Na ma wo ra ho nti wo ti wa na wo su. Wow. Yima Yankopon ni wo ho ampa na we die ni akosie dem yima am se obeye ye last caller. Na yima ada na we sa.
do mo ase na abna my fight na ma anti ayinka menim se bia enu ama keep your secret. Oh. Keep your secret. Akwosua se wa feel say su kom why. Adama. Solomon City e just Solomon City waba. Solomon City aba. Na Christian so Christian dey maintain in combat. Solomon City dey me kai se waba. Yo, ene Christian. Ye chia ni Solomon City na ye just afo no ho. Ai, wono a. E just afo waba. Yes, ye chia pa. Keep your secrets baby anambia no Max FM. Ye chia baby pa. Me papa Solomon, Apostle Solomon Amede, wono nso etie daddy baby anambia no pay wo ba me nso me chia baby pa. Ene nso prophet Daniel kwabena owusu na boa ene dia seda segment no ehye so nti baby ono nso wo bia ye chia ne papa ye mo nyina Omaya die nyame enhira wonu nyina abusua se wantimi amamu a nye ye fort wa homa no so ayehye ehun ka wo mia wani ba mu de a se de yima betwa ato no de anankaja ye ne wawie enso Nyankopon ya adoma ochena ye fie de ochena de ye nham adwen ne kasa bebere ochena ye ni nyina ye mu de a nti ochena wo betimi abamu na nso aba be kire wadwen abre bia ebebia homa na tumbia nso betimi adwane mo anam frefre ye mfre poye atoye mfimfiri ene atifudu mantem nyina mo antimi amamu no yese mo mfa nche yen wochena na mo ne yen ababedi kasobo mu Max 89.7 FM Max Morning Dew energy ye ne mu ewiewie anopai e wa hanom ye sore so na ja sports park fo no so de wo mo de abetato aman aseda kese enkomo ye production team ye da mo nyina se Alexa production assistant DJ Holiday ono ana se me director kan de no wo direct wo produce ye no wo DJ akosua green no me co-host ono so nyame enhira no papa aseda kese so enkomo ya boafo Medimosis center ai wo mo so mbeboa ye papa edi Medimosis capsule no garlic no unse garlic no wo wi aya na bibi ba ye de ye capsule na fa wo mogya mu de enso a eno so betimi aboa papa na ye da wo mase Max ba Nyankopon enhyamo no makofa ye Philip Essence phones Techno phones mona mo maye TCA washing machine ne ho niema bebrebe yesi Nyankopon enhya ya boafo enso na medindi abena krantema mozino nyame ya adoma wo kyena so yebesan so ehia na ye Max Morning Dew asomo ewo Max 89.7 FM yakra mu nyina